TikTok and also Evangelist Ojera. YouTube no so aye adwuma. Ni nyina no obetimi afollow ye. God richly bless you. Oba life no so share la video no e ma foforo hihia. Ojuntuni ne se dan kwa na yeni eda so. Na watwe abapa ho sima aduno enso. Ya baba mpa ye na afi ya de nyame asem no ato aso. Yima. Odivo. Kristo asundwe ngao. Ngao so amen. Na bibia boko de. Oba de na dum na nso e. Oh ya de Kristo asi aso boko. Oba de asi. You share our life and also acheka kra. Ache. Yaba studio hankasa de JB studio de. Say enaka kra betoso. And edwumre so Kristo di ache o me kwan se yene nyamema ene adofonom emeche Kristo asem. Nti ayi nyame asem nti no fe kompa bomna fe de nyumre Kristo o mai no yemfa ento aso nti bompa e mai yeda waso so hina wo tumi na wo nwonyam wodi na nyumbo mu asedanka yeda wase omubro no hwesopa ebredu se yede sawensi a adwumadie ibre o mai Ghana ni wiase afa na nyina ijawa kasafo be kasa so wonsa afa utumi no ahode no nkonkono so kyerɛkyerɛ no ma asɛm wode be ma na mfani pakwan so na emu mfiri ne wawuradu wo utumi no ahode no wode monyamu ma kuma ne aso bia nso beti asɛm no ntimi mfa asɛm no mbɔ brasa de yɛsɛ we na yɛ so wo do ba Yesu ameze yɛ de ne mu nti amen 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 Radisha amen man of God Peter Bedu Wabechai TikTok and also God bless you my brother Prophet Gideon who also Pokua love or life and also Prophet Gideon Radisha God bless you all Yabon Payari Salvation our Jumedie so and Augusto Awutieno. So I join a live and I shall live video na a comment na fe Bibian Timinya Kama. Yene Amoti and Ken you Kumase Soko by Wood Village. Bola Janshin and I war Ukwara wenu Ukwara ni Shia a Empire Bo. If you're a watch night, Memenda and yeah sorry. This Uni asori bi akwa bekanfo no kware gide asori e de ama obetimi aba Sokoba Wood Village na oni abeya asori ama bibia yenkoso Kristo onhira enda amen era nyumre minu ba bidin komo be na kakra ni yima odifo yebeka asembi na asemana ye kan no mere tuatifo anim se metoa so part 2 so be ka che kakra yes sir ye kan topic bi ye tudin se enkwaje na form dabi nti edin enkwaje na form di bo modern se o be pre o be mu ani abre so biura enkwaje ni mu bi enkwaje na form de bia na ya na meka sa kasa meka akopem bra nipa betemase etora ya na enipa binim nim se asori dan no a esisi wa yikumu no yikumu for tra entesa ebinim ni botae papa bia wo asori fi ho da sa de achi ni wodware ya hye na ta de se wo kwa asori yes you ni bebu hormone nim se asori na wo kɔ no okwa ma no wofa ani ti sa akura bia
wone ne maame te na ompe school no ani wonu so ho maame aha o ko school abo maame wonu so ko school na amo maame ono ankasa for his own goodness ani enti sawo hwame na o media no so a nyame sompa de bia na meka ewo mfaso enokwasem obia ni won wo besum Kristo yie na wanya mfaso da obia ni ho dabe obia mfana wantu nso yi aha obenya so mfaso wa asase so esa na wasa nya dan kwanfa inshanka oba dede amen era message na mede ba no mesre dodo a ehwe ne dodo etie ni se ehia me pa ani every say ebe ya wure ho pa de ama ugidi ni abo Kristo din ani na Matthew 7:21 aye adwumatia o ede di akiri mfiri mi so nko aha ma mo ye de ntene ebirum baji Kristo di a omunum se no ano no eltisa maji Kristo adi awie de mewie medru heaven awie eltisa enya no kore se wodo anu pa mu kase Yesu Kristo eni agya Nyankopɔn do bakoro no ti asemini na wamfa nnwuma bi amata bata ho a obebirigu adwuma ndi asam no ekoma Kristofo esa obi abo Kristo din bia minima asore awokɔ forget about asore ni din a edaso enya no hia sɛ woyɛ wuro mani Methodist woyɛ Methodist ni Presby Anglican Assemblies GD Baptist CAC ani CIC ani ana ICGCC International Girls One nsema me bekan no efa obia ani na ontimi enni de amika echi ya say Matthew 7:21 be adwuma tia eho be feliu ani ti asemini message amede ba no matu de say gidia enwuma enimu no eye gidie wuye muni mfaso gidie enwuma ni ho eye gidie wuye esa so o hwemi a share live video no ma afoforo na comment na bibia anya kama tieni faith without works is dead ani gidia enwuma enimu no eye gidie wuye de pesa mema a Kristofo ene dodo ehwe meti ase ne se ima ohwe ye life research ya yom sesi ano a dodo no a de gidie ene nam esa gidie no nko a ene nam tieni o ani wo de gidie no nko a na enam onfa nnwuma nka ho ti na adwen nyina so wagi Kristo adie ne de wo hwie o se mu gimi di a eno ano no so de ase mu benya me ncha ba enti we be wo ma adepa one God bless you me do for association count you be wo ma wagi Kristo adi enyuma mbata na brabo ho se wo de gidie nko anante na enyuma emata ugidie na owo no ho a be ba chaw enya nwi peye dabi wo heaven kwa no o yama enima bi akachi esa sansona se ugina enyuma nko aso edi tu na mo a enwi peyo eno so nwi peyo dabi akamu bi esa every say when we say area asefo fam ani so just area asefo fam wo mo no dodo no an o mo di nyuma nko an nam ani
nnwuma nko a ɛne nam gyidie mata ho ne deɛ ne sɛ ɔbɛyɛ papa ɛti atɔ nipa bi kura tirim sɛ o yɛase ne deɛ de hia no sɛ ɔbɛyɛ nipa papa ɔyɛ papa no nko ɛno ano no waqualify wakɔ heaven ɛnyɛ saa ne te nnwuma nko anante gyidie nko anante ti asɛm no yi ɛyɛ adwuma bom ne mmienu no ɛyɛ adwuma bom ɛde sɛ nipa ɛne sunsum baako nkonya baako ɛde sɛ ɔwɔ life no so na ayɛ kristoni na wotie mi a asɛm na mɛka no fa ne mmienu nante na ɛbɛboa wo gyeme so amen gyidie a enwuma ɛmmata ho no ɛyɛ gyidie wuyɛ faith without works is dead ɛdo kristoni bi a wopɛ nyankopɔn nkyɛ kɔ wopɛ heaven kuro no mawura no asoma meka tie nafa yɛ adwuma nafa nante nyɛ sɛ abrɛ bɛyɛ kwa kristo fa bɔne nkyɛ yɛnka James chapter 2 verse number 14 yima yɛnkɔ yakobo nwoma ne timienu yɛnhwɛ dunan no gyidie no nnwuma no wasɛm kakra bi kɔ ɛtifia sɛ wɔse gyidie a nkwa ne mu ho ne mfasoɔ gyidie a nkwa ne mu ho ɛnkwa ɛnimu no ɛho ne mfasoɔ ɛho ɛnim mfasoɔ gyidie a nkwa ne mu no ɛnkwa nim ɛho ne mfasoɔ na kyerɛ sɛ wonya gyidie ɛwɔ kristo so de aseɛ na gyidie no a woanya no ɛnema bi a mɛbata ho a ɛbɛma wo nkwagye no awie pɛyɛ a saa gyidie no a wonyaeɛ no ɛmfasoɔ ni so ɛne yɛntie mu kɔ verse number 14 watwerɛ sɛ me nuanom enti James nwoma no sɛ me nuanom sɛ obi ka sɛ ɔwɔ gyidie sɛ obi ka sɛ ɔwɔ gyidie nso nnwuma ne mu a obi hwan ɛyɛ okristoni ho asɛm no wɔka sɛ obi yɛ kristoni na ɔka sɛ ɔwɔ gyidie na nso nnwuma ne mu a gyidie no gu ahodoɔ obi wɔ no a ɔwɔ gyidie paa sɛ adwuma ho mpaabɔ a meebui ɛbɛyɛ yie ɔwɔ gyidie paa sɛ yɛfunu a mɛpa wo baikwan biara so mɛwo ɔwɔ gyidie paa sɛ yarefo wei deɛ mebɔ mpaeɛ ma no ne ho bɛtɔ no gyeme so amen ɔwɔ gyidie wɔ nyankopɔn mu sɛ daakye biara no ɔbɛba bɛfa ahotefoɔ ɛde wɔroma kɔ gyidie gu ahodoɔ menim gyidie kora a wokuram seesei ɛwɔ kristom praise God amen sɛ maasɛ nomato de sɛ gyidie a enwuma ɛmmata ho no enwie pɛyɔ gyidie wuyɛ enwie pɛyɔ to kristoni bi a ɔbotaa ɛyɛ heaven okristoni bi a ɔbotaa ɛyɛ dankwa biara no asoma meka tie nefa nante na ɛbɛboa wo ɛne me daakye yɛkra nkwagyeɛ praise God amen to aso bra wɔse me nuanom sɛ obi ka sɛ ɔwɔ gyidie sɛ obi ka sɛ ɔwɔ gyidie nanso nnwuma ne mu a nanso enwuma mmata ho a mfasoɔ bɛɛ na wɔ mu gyidie no a nipa no wɔ no sɛ nnwuma mmata ho a mfasoɔ bɛɛ na wɔ mu gyidie no a nipa no kura no sɛ nnwuma nni mu a mfasoɔ bɛɛ na wɔ mu mfasoɔ bɛyi ɛna wɔ mu hallelujah amen maame amankwa God richly bless you asundwe nka ho baabi a wɔ biara kristo asundwe nka ho ɛne abusua nyina tie ne ye gyidie a wɔ kristo mu no sɛ woamfa nnwuma a mɛbata ho a mfasoɔ bɛɛ na wɔ mu mfasoɔ bɛɛ na wɔ mu yɛka nnwuma a enwuma no ɛne deɛ ɔnsɛ wei no waka no plural form singular no yɛbɛka no work adwuma ɛyɛ puru adodoɔ ka deɛ no nti ɛne aka no nnwuma borɔforo yɛbɛka no works gyeme so amen saa nnwuma no ma menkyɛm tu wɔ ha nnwuma no a ɔka wɔ asɛm no mekyɛm tu deɛ kɔma onyankopɔn kyini deɛ kɔma nyankopɔn ana yɛwɔ deɛ ɛkɔma nipa ne nipa ɛntɛm
erieri kan hye enwuma ekoma Nyankopon Jerikai se ade ayeye edia promote God's work amana koso esa enwuma ani tieni enwuma ani ise ya ba yeti studio hey enwuma ni bi ne demonstrate no ya je Kristo adi esa ya je Kristo di yero ya koma asofo boy yesu esa ti asemni ani ya je Kristo di yero ya nim se Kristo wo mra ani so jidi ni bi yes ete mra ne ahyade no ye guso a ye di so ani ete jidi ne mra ne gira baako ani ntina John 14:15 kan say samodome a mudi mahyade yeso ete di odo Kristo bia no odi Kristo ahyade yeso esa minka so waje wodo Kristo wa Abraham fa na sede anya adwuma o na esa wonyi Kristo ni abi enti enwuma no a bata ho na mi kire mu no ya chemu mienu ani enwuma ewo ekoma Kristo ani anase Nyankopon fam esa ane ewo enipa nso de fam wonam fam die eti Nyankopon de no ebi ne se ye preachi ani enwuma ewo Kristo adwuma mu no ebi no enwuma ewo Kristo adwuma mu se bia timiru ko evangelism tiene abrantia untimi preachi bi abi o de ne se oba di akire na speakers machines no o so bi esa ye African o so mu na ye di siwo esa bokra aso dem o prapra ho ani nso nyuma ni bi no aye Kristo mu nyuma ni bi esa ano no ani asori adwuma ana Kristo adwuma ho nkoso enyuma ni bi na American ti asemni omo be ho o pepa ho o tetententai sisen konwa yase kwasiara asafu dwuma wodim ye kododo dan ho aprapra wadi honi eye nyuma ni bia esa jemeso amen amen obi ama sore ye nkosha no eye Kristo mu adwuma ni bia esa ejiade bia da ya tira se prane aboya ama Kristo adwuma tumpaw eye nyuma ni bia ani ti asemni bisemaza madure se gidia enyuma ni ho no eye gidie wuye eye gidie wuye ani ya kai obi adi Kristo adi ya bonasu oti aso dem ni dia woni ma se kwasia da duru wa kusia sore dem wo dware no pata no de mpa ho ani non so no ti aso dem o esa na wotwe no te ho ani sofu kokotation no preach obebie ma kenkai ti asemni ya po a wapon okoni fie akon fufuo papa bi adi enu anu no owi so do wuri bia mu a na ye next Sunday or next Saturday o se ba sore yima fa babro no bra for me na o ti asemni amen so show on TikTok, Facebook, YouTube asemna me no kan a very important for every Christian. It is all shay na utie a man nyawadwe sa wa bosu waji Kristo adi eno anu no entisa pe bibi bata ho esa manyuma nadi ma unyuma obed very good manyuma bi nadi esa awu Kristo somana o somo ero na qualify wo yani ama wanya full assessment to heaven esa ya prove ni mama revelation kai no so oba hu obrem no yuma di wachi ya ko tuo ani ti asemini jemeso amen amen ani wo nyuma eno so ho a eye nipa ni nipa ncham esa mini e be ho kire no ma bon bosia ani
Jabe no nkoye bone onye sesa ani tuma bon bosia over go business ani umpe bibi man na onye enyuma ne binu no esa manu aduane jibidi esa enyuma ne binu no jempabo we ya wata tietiem esa enyuma ne binu no kwa ya no tutu aguzo enyuma ne bia esa obi ho mfa no makohwe no ani enu ni pani ni pantem esa enyuma ne bia wani mi nyina ya kristo mu de o ti asem ni si gidia enyuma nim eye gidia wuye esa se so hwe se ne kristo fo birima braba anu aden aye wanwe esa ya se utu botom ayu sika ne ya ani ehiaw esa tie ne onye na be hiano mina me va sika so batu nyame adwuma menye Ghana for woman they are already dosed. esa So I'm not ready to settle down and offer my money to any church. ani wo de komana ne yire ne wala ekuyi no akana sa Or in the middle of school, papa. So for the cup and 4x4. esa Now, sorry, what a car who told me co. oh ubido do pra kwa na sa atim Oda kakurasu. ani Disanjira chirano. A woman in Baba Bremoma. Yuma. A sosa. ukisoni Okrisoni. A 2-1 more. And a button in Gideon Hono. wudimi And that to dona de na hwiase ani oginso ni bia open kwa bia no fa nyuma ebata ugidia ukromu no esa anya sa we have nko ebeye den we can pray nye preva God will bless you my brother akwasi enti mama quotation bi yama bra mu ko yiri me dinai no ha wasi bi yanom so because wogidie na nsuma ni mu a enti minuanom because wogidie saa minuanom na resha ha no ore ma kristofo wasi minuanom ma kristofo so because wogidie so because owogidie na nsuma ni mu a na nso enyuma animu a mfaso bere wom emfaso bai na ni gidie le betimi agena na ti asemini emfaso bai ene wom yete do atwoko wasi ni gidie le betimi agena na kwashi wasi sani paro ni gidie kwa betimi ageno ana oh asem no ni gidie betimi agena na betimi ageno ana obisi asem kese pa gidie na ni paro kuromu no betimi ageno gidie no nko a intimi gidie no ko betimi ageno intimi hwa yema saa gidie no ka se betimi ageno nko ano one Harry ho asem no wokan ha number 2 ebetima ya wona mfam problem bia wo be face ani no kre ti asemini saa ni gidie gwa no ntia obetima face problem bi wo honam fam badu nya jefo dabi because human matter ho dabi ntia ma wo ntimi nya ogie bi mfi problem no a uwo mu no wimsa wayiri bata sasu wo so no wogiri wo nyagopo mu ti asemini gidi no nyagopo mu no o provu enuma aka homa ni gidi ni le paya ti abra wo wo huhie mu no o koru koto dwani mu no enuma no na bata ho no ene ye nkaye ewo wradie ni ewo nyagopo ni ma eno no yi ni haw no firi ne so it Jesus woman say the old Gideon kwa wade nam no so ni gidie betimi agena na Gideon kwa betimi agena nkwa na ayasem aya question me say bia na wo hwame na wodi adwene ne aniaba bia hye otirim hye na me so wo ba wuro mu no wo se kan kwado ti asemini
yima yawa asɔrefo bebree kɔ hɔ a owura asɔre fie a from January to December the question watoɔ enuru 20 cedi men ɛnyɛ sɛ 20 Ghana enuru makoma 20 the whole year oye Kristo ni wɔ se wagye Kristo di me se sɛ ba tɔn so a yanta ya bro yanta ne hum fifire che kuroi eso ne quarantine enuru makoma 20 me na me ga jaw ɛno kora bɛkɔ 5 cedi o 5 kora de sɛ bra ko anim asɛm yɛwɔ Kristo ni bi wɔ hɔ a ɛyie ɔnkɔ bi da yɛwɔ Kristo ni bi wɔ hɔ a asafo dwuma ɔnkɔ bi da yɛwɔ Kristo ni bi wɔ hɔ a ayeforo a yɛyɛ n'asɔre fie ɔnkɔ ɔni akyire mpo da na saa suban a woyi na di wɔ Kristo na wokyɛ sɛ wogye Kristo die nsɔ ɛdi enwuma mata hui eti ɛbɛyɛ den na awie pɛyɔ intimi akristofoɔ mɔmyɛ mmɔmmɔden na yɛmfa nnwuma papa ɛnka gyidie a yɛkura mu no ho nnwuma papa ɛnka ho obi wɔ kora wɔte Kristo mu nnwuma bɔne na ɔde abata ne gyidie no yɛnsaa no yɛwura no ase yɛmfa asɛm nto no so praise God amen na memfa kwa bia so nkɔ yine nso hɔ me say faith without works is dead enti onipa bia da wɔbɛgye Yesu Kristo adie wogyiri sɛ ɔyɛ ɔba ade agye nkwa no ne dɔba koro no wogye wo kunkuru di wogyiri sɛ Onyankopɔn baako pɛ wogyiri sɛ ɔbɛsa ba bio abɛfa ahotefoɔ de no kɔ wɔno ankasa ne nkyɛn no you have to attach works and rest together baako nkonya baako it was say gyiri nkoa bɛtumi agye saa oni akora na dabi kɔ verse number 15 atwa say kɔ na sɛ onua ba dadagya kyɛ ha yio wɔse sɛ wo onua ba dadagya anaasɛ onua baa dadagya ɔka no mmienu ho asɛm onua refer to bɛrima ɛsa kristoni bɛrima ɛne kristoni baa sɛ ɔyɛ warefoɔ sɛ ɔyɛ sojani wɔn wareyɛ waka no direct wɔse sɛ ɔwuru sɛ onua ba dadagya ɔbarima bi a ɔyɛ kristoni ɔbaa bi a ɔyɛ kristoni gyidi mapa ɛdadagya ɛdadagya aduane bɔ wɔn na daadaa aduane nso abɔ wɔn waka ne ɔma mmienu wɔ ha akristofoɔ binom hunu amane o yima nyasɛm ketewa obi fira busuam na busua no bi wom ɔmo osika paa ɛba honam fa mu sɛ yɛnkɔ busuam a ɛnkɔnyɛ mɔbɔ ɔmo fie kurom di akonnwa nsase atwa hɔ hyia wɔnom abusuafoɔ ne agya nom anyɛ ɔma boro nti ɔmo wɔ nyinasoɔ so ɔde asɛ nanso ɛnai baabi a wɔne ne tiri to kora no ayɛ den aduane a wɔdie ayɛ den nyɛ biribia o asɔre no a wɔde no nkɔ bɔɔ wɔ mo no fekuo no asɔre fekuo no ama wɔnyɛ wɔtae ɛwɔ busuam ɛde me nka sɛ yɛwɔne bɛbi wɔ nom a ɔma yɛ standards ɛwɔ yɛka sɛ street ne so yɛka kyɛ no sɛ asɔre wei naa so wobɛkɔ deɛ a ɛne ɛte wɔ busua asɔre wei naa so wonom bɛnante deɛ a ɛne matwa wo din afiri me mam asɔre wei naa so wobɛkɔ deɛ a ɛneɛ yɛwɔ adwene sɛ woabɛfiri si wabrabɔ ne sɛn sɛ saa nipa no wɔne aboafoɔ a wɔn asekyerɛ mu nti no abɛyɛ burden so ɔte aseɛ eti yɛwɔ ne saafoɔ no bebree ɛtete asɔre fie a they cry every day every night
for help nanso yɛnipa bebree hɔ nom a wɔn nsa so bi so a nkɛsɛ wɔn nsa wɔn boa saafoɔ no ɛwɔ kristo mu eti bebree agya nyamesom bebree gya asɔre because asɔre na ɔde no nkɔhura mu no wɔanya support ɔkristo ne bi a wɔhwɛ me Ghana for ɔsɔfoɔ ebinom muntie me asɔre a yɛtete a yɛbɔ kristo din wɔ mu no nipa no a ɛtete hɔ no ɔmo yɛ nyankopɔn abɔdeɛ ɛti sɛ ɔbɔ kristo din na wonim sɛ foundation no yɛ kristo asafo deɛ a sɛ wɔkra bi te asɔre fie hɔ na ne ho tiro no wɔne baabi da ɔne baabi te dada dwane apa no a ɛyɛ asɔre no asodie saa motumi boa saafoɔ na moyi ahohi a ɛfiri hɔ no mo so ɛma kristo adwuma no a moyɛ no anim tumi da hɔ na nhyira baa ɛtumi aba kɛseɛ na mo so anya bi adi nhyira nka ɔba adeɛ di nanso ɛnɛyi no dodoɔ no ato saa deɛ no ato atwene ɛtiwɛ wokɔ asafo mu a yɛbɛtumi aba finhyiafoɔ deɛ wie na sika no akɔto bank kapɛ koraa hiani bi wɔ ma onya bi sika no kɔkɔto bank asɔre dan yɛsia wie nti asɛm no ye deɛ aka wɔ ho a ne sɛ ɔwɔ a paint ane yɛbɛ akado ɛno akado no ɛnoa bi ne yɛde bɛfefa soɔ ɛso bɛwie aseɛ no ɛsɛ sɛ ɛdan no yɛfoɔ so ane abu ha no ɔsɛ star wei no akyɛ dodo ɛda bismarck pɛn so ɛna ɔyɛ nanom na media no so mekɔhu asɔda bi nti yɛdeɛ no ɛnɛ deɛ mekɔhunu yɛ no sesɛ nti yɛbu ha no ɛyɛ no star wei a ɛbɛma dan no di mu ɔsɛ yɛyɛ renovation yɛatabiri sika ne yɛde akɔyɛ asɔda na obi te asɔre hɔ ɔpɛ just be a 500 Ghana 10,000 Ghana ɛde establish business yɛ saa nipa no ɔmo bo ano a ɔno kora bɛtumi ameki abɛsi asɔdan kɛseɛ aboa foforɔ nti asɔfoɔ safo maame nsɔrema obi a ɔntimi mfa enyuma amata gyidi a ɔwɔ kristo mu biara no ɛyɛ gyidie wuyɛ ti asɛm ni nti ɛna nwummerɛ yi metwe wadwene si bibi so ɛnti asɔre fie nyɛ pɛpɛɛ tiɛrie dodoɔ no nsa kyi ade wɔ nyame fie bade nsɛm goma mmaa binom ahuhufoɔ mmaa gye sɛ wɔnkɔ yi ase ɔbaa de nsa ba bɛmfa ne tiri ho mene deɛ wontɔ yi ma me ɔfa mo aten wompɛ kakra ma me na yɛmfa no ɛtɔ ayiawa akyi no bi ma me ɛne ɔne obɛyi sika no sisia gyeme so amen mama quotation ayɛnwe kɔ wɔse na onua ba dadagya tiɛri o sɛ onua anaasɛ onua ba dadagya da aduane bɔ wɔn na dada aduane ɛbɔ wɔn yɛwɔ dada aduane wɔ hɔ wokɔ obi paa wokɔ obi fie ayima kɔ obi fie paa na kɔ ne store room different store room nnuane ahodoɔ bayere nie bayere kakra bɔdeɛ kakra ɛmo bagi different type of grains or sɛ wine varieties abena wura ahyehyɛ wankɔna Barcelona nie Tom Brown so wɔ ha oat wheat wahyɛ namba carpenter nya babobɔ shares fruit nso a kosua crate wahyehyɛ ɛna ɛno so wɔ wankɔna kyerɛ sɛ wɔyɛ ayi wɔ hɔ fry tɔ aborɔkyerɛ dua no bi sunflower American type Tesco
Tesco, hallelujah. Amen. And also best and 9 in the sisi in the sisi. nyasam ketua Or you can so ni so. Now, young co ne dining so. Hey, Dining table. Miloi sisi different all kinds. Esisi ho. nyasam ketua Sugar box etasu mienu. emu Magic esi baby. hey, Ideal mark. sisi Kasia ne nketwa. milo akesi Etwa ho ahia. Ti asemni. Anu opa the only hitting zone every day. hita a kettle Cattle. hey, Andrew, Emmanuel, God bless you. Cattle, and also say, ho. And see one of awake. ane And the one you awake, you know, then zet mineral water one say, when your customer. hey, oduru ha irim de auto nyina The so for what to me ridiculous say. I did 2 weeks here, a swate. The young company, esa or the Christian. A life wa enjoyable. esa Efekwa. ane Young call fridge. esa Fruit wa hudu nyina bi. hey, Apple kakra. water Abroba kakra. Watermelon nie. Hey. grapes Grapes nsuni. nyasam ketua Abroba so hye wan kɔ na kɔdu. hey, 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 Odidi adidi fɛ. edidi fe Ti asɛm ni. skani kokoro no bi na Praise God. amen Sa adidi kama yi ani asetra fɛfɛ yi. ode ginani Ɔno enuane awɔ ɛyɛ kan sɛ store room. bibre Enti wa store dia ma future. esa Obi kɔ timi ka sɛ me kɔ dwom akɔdi me bosom me aduane wo dwa. abeguo ɔkyɛn sɛ deɛ ɔde kɔ yi akɔtɔn Bankye no kɔtɔ a bi abɔtɔ. na ɔdwa gu fridge mu Odwa fridge mu. ankyɛ ɔde fridge bɔde ɔne fridge Sɛ freezer. ɛnam so ɔne Ɛdan no hɛda sini kakra. Bankye wɔ ne fridge. ane Ɛnam ɛwɔ ne fridge mpun ne nyinaa bi fish na nie. sodeɛ nso wɔ ne fridge Wahyɛ saa. Still yi wayɛ ana wakyekyere. esi so Akuo ayɛ block. hey, Ti na medi cabbage. ane na ɔkɔ yi Wahyehyɛ whole timetable. ɛsa Ɛbɔ te sɛ akora a ɔkɔ krastere a yɛkyerɛ nadeɛ ɔkɔ kasere a yɛahyɛ timetable. Anwummerɛ yɛ English. Adeɛ kye a awura mi yi. hey, Adeɛ kye a hwan science. yo akristofoɔ Wɔse yɛwɔ sanfoɔ no bi wɔ hɔ a wɔn mu no ɔmo store nnuane ma daakye. ɛsa Adeɛ bɛkye a ɔno wɔnwene deɛ obɛdie ho ayɛ ready dada. ɛsa Ti asɛm ni. tam wɔ pɛ bi otumi didi Yes. Ɛne ɛwɔ nipa bi nso wɔ hɔ a dɛ aduane bɔ wɔn dɛdɛ ntuane a areɛ ba yi. ɔbɔ wɔn Ɔsɔre anɔpa. Kwan a ɔbɛbɔ so ɔbɛdidi. ɛden Ɛyɛ buakye bi din. ɛden Bɛrɛ nam ne nkwaraa yi adidi. Anwummerɛ a duane bɛɛ ne yɛmɛdi. Obɛntumi dwiri saa na ne wura firi saa. Ɔda kɛtɛ so. Wayɛ sama yɛwie. Ɛso ɔte asɔre fie. ane Okristo ni obi a wobɔ Kristo din bi a wagye Kristo die. Bisia na nwummerɛ yi fa nnwuma papa ɛbata wo gyidie no ho. Ɛnkyɛ nyame wo saa agua. ɛdidie ne nsi pi Sɛ wɔmfa nnwuma pa mata gyidie a wɔ Kristo no mu a okra nkwagyeɛ ɛbɛyɛ dendadi akyire. ayɛ gyidie wie Sɛ ɔsɔ deɛ no yɛ serious. ɛsa Ebinom bɛbrɛ to agu. Tama mekɔɔ no na yɛ pɛ brafre. Tama mekɔɔ no na yɛ pɛ brafre na nsuo ha asɛ tɔtɔ hɔ. Ewura nyinaa hyee. Ewia no bɔ saa. Ewia no tumi bɔ saa ne gya tom. ei, Ewia no bɔ saa ne mframa no fa yi sɛ katua ne saa ne gya dam. Obia mpama kye si nsuom na ɛhye. hɛ Ɛmoa tumi hu basaa basaa. Aduane no ɔkɔfa no hwee. Ɛno na tumi hu odwan apɔnkye. Ewira awoɔ. ne wɔwe A wo pama kye som a ɛbɛsɔ no. Na aboa na ewe ewura no because aduane ni baabia. ei, Sɛ yɛ poison sɛ yɛ deɛ ɔsɛ nsuo tutu a wɔn sɛ ewura no wɔn yi agyae. Enipa kura nyɛ aduane ni n'aboa. bo Wɔyɛ believe sɛ amango agu nhyɛni a agu oburu no
na boys ni bi na oma foro nam za na motete so ye de wo so mun titwi ni sa te brofo sa 2 ba 4 brofo na nam no mo ye de wo soro se ye tete amango ampa no matete ne guo mu oma pejo matade no egum woni se amango so ko abasa atade no amango buro no enye je afekwa na aye nkumankuma kakra o efo mo ba no matete aro bo so anyi but amere e buru complete na omo ekekare north asemna making kika no angwene enti wa hono mo no enei na ebi amango ebebu gidigidi ama omo di bi free baby aba se kronum pa baako unya amango tamu a emra se abre no a egeripa nyina se kokoti di mo be ko na habango na guso eburu na no ma wi nyina o ma dibunu ni nyina emumi ni anu ma tete no ma hase di ekom cause onya duani ni si gidia enyuma edimu no gidia we enti James woman a kire yensa sa onua bi ana onua ba bi dadeja ana so onua ba bi dadeja ba duane abowon na afai dada duane abowon na mo bi ka che won se na so we Kristo ni na safo ni bi ko hia mo fa sumdie nko ye no pisano Kristo asundie nkan no aje so amen yongudo biakoye last week went to my masore na boko de obo ade adom boko na re na se minta hu evening service nyina wo ma mage na de nie ma nkoye kakra sa ada de na koso kire ya aduma nko aduma nko aho kire aho kire ya ebe ye why mati ebe ye kakra ebe ye and aho kire de oba bia de kra sa asem ketua o ese nanu se kra ne manye ya aho kire se de ne mama eden ebe ye mati why mati sister hallelujah amen enso onu a o ka se be ya mu obi no ebi heriboto mu heriboto ba heriboto kufu e bro so sika na heriboto mu no o free fie no watagate sai okoye ni ti ani emi bi abaso okoso ahwe sister says what tan 20 so 1 cedi emfa mawo asore ba odi sister yo koto wi vivon si material bi abaso ana jeso wante sai eye bi aba obeka won toma sesie nyasem ketwa obi aye bi aye emfa na hokro bitwa won toma me say so all life is na shame ya we Kristo ni na padan kwa twumu free sa na mayi ho me platform me say a salvation hour eye nkwaje bre esa anya nkrokro open kwa ana ababam life so open kwa Kristo mu a ana ababam life so enya dan kwa ana ahwehwe a untimi nyina so because ensema bara no wode ani eti dia baya na dachi yamra ntumunti ana nwumrei yaro ahia ongongo nam yaso etie nyina afo ebiara me pachaw na oye saade no enei efuto bi ne nyema bi akoso wajai sakofa ani ebi so na ohia tira kwai antu sara mo no mesraw sia ebebo if you say heaven kura enough from dabi jameso amen to aso bra minia wasi no mu bi ka che won say erise ko sia safo bi ni enka kire ne sa on fa sudie nko fa sudie nko fie wonya mo se amo men mo kwa woni ukuru mo nko jumani nanso ma mu dia honam ehia nanso asemu a onu di wo nkomo na hia so abeka kire ono se watimi amoa dia honam hia honam ni hia fa so be ne wo hallelujah amen honam wei sam yima hia no ma bebre nyasem ketwa enema honam wei hia no nyasem ketwa obi abrante oti Kristo nyame asem kasa kire se dwemamonye ontwene hu mfiri hu nyame asem kasa kire baba se adwumamonye dabi ohani mpani mfie babi a woduro
ene sade ne masiti a adwuma wo ya no emfachi ska bebre ma no ene nyina nso nim sade awaresem ezete esa navom abrantie so mpeso be basa adwuma wo ya so emusika sam no wo fom oti asorum so many years ti asemni onye nipa ba ko bi sa o support no na bia obare nche bu sa bra denti na watra wanche sa sisa edia na wo haw ewo kisosum na memwa so bia miniska mere ha dai minisika me di ye wei enti so dia se nenka wonya support unya sa nipa ne bi anu waboa yima yakura ye huhu mufui ye huhu mufui se ye ya sore ani na humi dadu na adwondofo otodwom na obi ayedin adwumu nso eye mienu aye ni aseda dwom esa ye to aye ni aseda dwom na obi te ho na onsore nsa enye so yare o dabi eya asitire mu adwendwen ani hallelujah amen atire no so ade abati kwasia na dwoada na wotwe no die ne obedi je woni family members no nkwara no omu school semu omu bedie eno wadwe ne danitirim we difo otesoro ani ya pega wo monyom ani hwese difo be sane vomo na ko abanyame afaru aye bribie mote sa de tete wo sa ne apon difo de wadwo awans na ko ntwam mo difo pa na se dem se difo de mu hura de kura o se mo ke kam ho bra ye keke hu kwa o dabi sister ye keke hu kwa dabi ukwatena so dem a no ha wani saa na hedifo ye nim saa hedifo ye nim hedifo ye nim hedifo ye nim ba bia na adwere dan jawo wa otro ara samu mi na me ga chao hwe we sa yima udifo asitira mu dadwere ani adwendwen ani ese hongongoro kwa papa ma ba honamu sa wudiri bebreba God spirit etimi famu nya bibi eso ba honam ni ni onjai me ka wu mahintasam esa obi a odiri bebreba honamu sa medwene God spirit famu nya bibi da so ya vanjare so ya juntuni so for e ba bra oba nkwa because Kristo home opa anigia anya se bia wiase anigio opeso mu ye hai ani sime kan bi so mammo ni wa wade mu da nti home ni be huro mu a esa anigia ni ntino wade sama kasia na kiraw ani na wali ya wote wo juro basco fish ho wo yire ne ya kan sai ne huwa se ko amin ka kura bi wo yire kura yare wo yire yare ne sim kura no so we yare na wa tonu na siwe so busi a wa bo ele e ka wo dia nya so ho me na be fer mo ebribi eti ebimu a manya privilege atutu soda so ti ase ebu okwa wo ye tuma anyame tuma fo no ko bu okwa wo nyi aduma bi a wo yo dabi ye shame menda na mo ho wo no manim na won tuna ko di paro sikasa na de bre aduma fo no so mfa ntoko konum eduma menda mo ye di na to na mo ho wo no o me fron kan ho ase wa ye mpa bo wie ya no sika ba na de bre no a wo ko to aduane di ya ma bi so ne bebu sia so ya ba ye lichi a ade ba ka huhuma hintasam ene wa bra bo no a wo bo ene aduma no hintasam de a kira wo me say Julia enyuma amata ho no ejidi wuye ani rise pesa ye wo ki so no nyamo a mum ye nsuo sa no montuoi na aba boy ani Wahara, the man of God, now some my life, oh my preaching, we message you very good, and why, oh guys at a bomb. Enough from data talk like this time, enough from What a bra, young for data, some Quantum J. We a family. Oh, Yes, you so can say, I the China background, you know, just also around where you call me. You come book,
One fat drink. God will bless you, or Belfia, God will bless you. Just a minute. For you, my butter, did you know what? Who would you say, man of God, or young Paba, a dance baba, in my banner, de battle. Oh, data going to mean to be my so called man of God now, or no bomb by common data, would mean to be man. You never saw about for no afraid. Time and us over crack, ya the apo and a talk credit. For you, my butter, did you know what? Now a human never qualify. I'm at your mobile home pile and you pile. See ya. Jonas, amen. Call you, ma. What's it? Says you did yet, Tierno. Was a son that did yet. Say you many more. Say you many more. You are Uncle Fem. Not a woo. I won't call you by FM. Yes, sir. Now, my mother from the say, a beer will see and car and I saw her chilla quiet. And then you may be watching. Yen, you see, and dear. And could you never be go be also war? Julia, and you may be a TD. Faith without works is dead. It's a governor. I didn't remember. See, I'm only curious for dear. Young for Numa and Mata Hall International. God bless you. Young for Numa and Mata Julia, you are curious for me. Eluna, I'll qualify here. So I say, I'm a Christo at the stamp. I see Gideon Yano, a woman, a so. And yes, we'll be sorry if it was a Meko International Airport to Meko America or quite near the visa man. No, and then I just say, oh, you are ready to travel. The baby says, calculate the council. Yes, sir. And quite a process. Sansona, Yamasom, Eric, so many, the same thing. You process. It is all Christian now, such a dear Sakra. When you so Christian learning to know your Sakra. When we need time for God's work, Sister Watering. Yes, sir. James, so amen. James, no case. The son will do 17. 17. Oh, young friend, see you. A brilliant tea, a boss will tell. Yes, sir. Some assembly. Our Matthew chapter 25, 31. Yima. What for? Also, Judea, in Yuma Matahon, Judea. Yansha. Atamuda Babo. I don't care. Oh, Rabba. I don't know more life, so be our life, will be a Timmy. Atamuda Baba. Yet you're mutine and a battery a beba. Atamuda Baba. Now, Atamuda no, a bar. Wọ́n ọmọdé jíde anante yẹ yẹ ọmọ nfọnyuma amata ho no quotation am be quote no yẹ bẹ kenkai yẹ bẹ wuru baabi a wọ́n ọmọ wie yẹ ọmọ bẹ gyina wọ́n ọmọdé jíde ẹni nyuma ẹkẹbọ ọmọ nante bọ ọmọ bra no nso yẹ bẹ hẹ baabi a daakye ọmọ wu a ọmọ kra no ẹkọ. Ebeye ni je eri amami no mi enu she ededi akiri ni benya asudwe international say some people are stingy papa na some get well enye izo ti azemini edi mama quotation yan hwe atamuda osuru bom na sase jesu a wo mo di gidie nko anante ya ba bi o mo kro wo mo di gidie ani nyuma kambo anante ya sho be do asafo an ko ewia na wanka se wa jeje no he be ewugina esa ti asemni yente do atoko yima metu asempeti adu nunu ko mu awia saba kono atamuda kase no ko wasi no nipa bana na ne wonyamu tierio na bofo aka no ho ose onipa bano ababa na ni monyamu obaba na ni monyamu na bofo nyina aka no ho onipa bano ne hwan Christ talking about Jesus Christ Christ the master himself Christ alone shall come Yesu Kristo onipa bano obaba na ni monyamu na bofo nyina aka no ho na Yesu Kristo ba
atemuda ho asɛm na adɔfo no me no mɔka me say mazamato de say gidi enwuma nimu no eye gidi wiye faith without works is dead. Ije Kristofo a me no mahia our life no media no so mom ye fa nwuma emata gidi na ye wo Kristo mu no ye fa nwuma mata ho na emoa ye da chenkwaje ero se da dia kire no Yesu Kristo ba abofo ka no nyo no gwa na be ba abofo ka no yango obetra no monyam ahimwa so obetra na nim wonyam ahimwa no so wase no obobobo manama nyina no nanim enti abra no so na otrasia ani obobobo amanama nyina no nanim amanama nyina when the Bible talks about amanama nyina ye kamanama Burundi Afghanistan Congo, Liberia, Burkina, Somalia, Niger, Mali, America, Afghanistan, Pakistan, so just here, Myanmar, Kronkra Hudubi, and Ekana, Amamai, Singapore, woman in Abeba. Then if you're good evening, metaphor, TNU. Was you so bomb as Joshua? Thank you for the gift. Or so bomb. Na asase Joshua Kristo batira ahimwa atemu adwane so esa abofo eboni chidom o metwa no wahia esa tieni now sa o metwa no hia wia o se obobobo amanama nyina no obobobo amanama nyina no awananim edi amanama nyina no eno na wura mu into details ya ye wo mu nchichemu mfantefo wom samana man Ghana ka nti se mfa se bebati se bia Ghana ni a oye wuramu a mfantifo wom sisalafo wom anwurafo wom dagatifo wom frafrafo dagwani efraframu sa okoda chenso at the same time oko ye can say America the same thing Israel Argentina Brazil neba esa nti obobo asafo ni nyina no oboya no wie a ede na to aso wo se obobo amanama nyina no nanim ga obepapa wu se de odwanfo papa onwanche ni mrekyerem no enti dia tosu mienu a ojefo no ebeyeni adamira de besie ni o esa me se so en Kristo no na hwame a me se hwase no sie ne ma bi o ewo Kristo suma utimu no ani e mo timu nyande dabi dini Kristo atwi eche bibia ani asase atisuero de biara me ka evangelist asase atisuero e suma asase esa enokrepa this world is totally darkness it is full of darkness esa it is God's spirit to move the American wo behu esa e de obi a Kristo ni bia fa wasetire mu de wo bre mu tani anya so just ani fa ye Kristo adwuma esa Kristo adwuma no ebi ne yebobo so no e ma won search nya dey dabi God ya me som no e ye nipa ne nipa esa nyame de kakra bi dia ka ye nipa me ko me babro ne ka na be kire no ho ase it is all the Kristo fie na wo dwere akonto ngua ho obi timi ka say kan say o de meba ho me de me mfam sika mu nipa o kwa bro chimamu a kwabra ni timi ya wo no de na japade nyina no de amaboa ni pato zo ase no de amaboa be kwa ko kenkai royal aba na busia fo twahia lawyer be in briefcase me hanye di no biem message Angeli Saint Scott ani
Belgium and what here Mrs. Angelison Scott Belgium house number KWS 3/74 Avenue Huawei Street number 80 White House what here baby back up there ni akom lawyer na no no awura gunwura oye ya ni sem nyina be say kama no anu netia no Angelina Scott krama no eja pade ni nyina de ache no krama no emfaso be pa ifieri odi efa bibini adwene di agoro ko bi wodi afa bibini adwen eno na ebinum akosua omodi abewuwura Kristosum eno krepa Kristosum example bala bi international Obasanda God bless you example bala bi me say e bibrim ha na yete so wa kontum na hwa me so wa Ghana ha me say Kristosum pa so wo mfaso eno krepa e bia na unnim ana na wo ye nyema bi me bie wadwunim dia wo no fa bi bu nipa nipa wo hie also wo je bo dwumbi wo say mummo nipa otiase ebra wotiase bo obi many penungu ansa eze me evangelist metia me Kenya misami e kama ko wa say evangelist wo Kenya misam pa ma me nto machines man no fan Kenya misam a entwa ma me nkowu dabi no because evangelist ye kama kuma say menye mfidie e mano nsumanye wakuma wonde wo kakura e no kura de se me de mawu makira na say mawu awiye no na wo bo mabusuafo nso mabusuafo no so nya meyere tieni o nya meyere abusua wo mu na baji sika na die unya mfaso so sanso na obolu kura no atemu da kura apofo no be question eno kwa hwe abeko jem open video Kenya mse wa mu yi akobọ nso a faso be na oso faso bi eni so jemeso amen enti Bible say Yesu Kristo obata na hinwa atemu adware so atemu da esa no baboabo mana ma nyina ro nanim international busa question mame international so question bi and me ya busa mame tobra to question bra I was say faith without works is dead international me so to question bra ye preach na ya answer from ya nto asuma wase obaboabo mana ma nyina ro nanim obaboabo na ma nyina no e wananim papa mu se do wenafo papa nyantiri mu na tiremu no obabo oso ba de we papa mu me try say kan me pick no na international en ga so na bom say anya za getwa ai bonene de enkanta yeah na negative side ne de mi mu so bia eden I can be akada etimi busa say asofo ne nyame durefo ya wu gina na mu edi sa adanse na bro mu nim se nipa no e wo suni baby o mon kankan yeah omo so mu ati mu mu so so bia and tentem papa according to John 8:44 because say uro ya kana say asem bia obekam bia no esese ugina nokura so na eka iti Yesu Kristo say mama anye ane dabi adanse kurumu nyame asemutia erisofo bia evanse bia obi awu na ya frobu okura international ya ha wo mo no makwa akoye asofo ne ha de bia zodas onkwa sore afi na ko di adanse kurumu erisa asofo no a wo munnim nokura na ebewi ase o makututwa nkontompo ewo bi ayi ase
nipa no te asese na no ɔte no ɔte sɛ sɛ wobɛdi nkontompo adanseɛ biara wowɔ question wobɛdi ho fɔ wɔ nyankopɔn anim ɛsɛ ɔka John 8:44 ne ba no a ɔsɛ modeɛ mogya mu firi ne bɔnsam onyina nokorɛ so ɔka atoro sɛm ɛfiri no mu na ɛka ɛnti obi a wobɛtwa nkontompo wogyina bɔnsam agyinam the international safoɔ no nyinaa no womɔ question ma yɛ topic bi sɛ ɔtorofoɔ ni bi anko ɛnya nkwa ma yɛ saa topic no to a berɛ kɔ n'anim a m'ani nyina no bɛba obi a ɔtwa nkontompo biara no ɔnya nkwa gye sɛ ɔsakra wadwe nti asɔfoɔ no a wɔmote saa no nyinaa ɛna ɛnyɛ asɔfoɔ nko a yɛ onipa bebree kura wɔ kristo mu a wɔmote ase a nkontompo sɛm no mode nam deɛ wɔhurɛ no akɔka no akɔka na wɔde gye din ne saa nneɛma no nyinaa saafoɔ no nyinaa no ɔmu wɔ question ɛwɔ nyamea no mu bɛyi ano ɛwɔ na abɛhyɛ aseɛ firi sɛ ɔnsɛ mpanimfoɔ kaka sɛ sɛ obiara mfa ne nsa benkum kyerɛ n'agya kurom guae enti ɛdɔm abɛhyia deɛ yɛnka ade a ɛyɛ na bɛma abusua no animuonyam bɛyɛ no ɔmu nim sɛ kristo na hwɛ nipa komam so ahu dodoɔ no abrabɔ te sɛ nsamampom so ayi ɛka ne sɛ ayowa wohunu nsamampom ayowa da wohunu bi da ɛdam no wobɛkɔ nsamampom bia mɛkyerɛ obi nsamampom ayowa wonim ɛne tɔmbo no ɔde ɛsisisi wɔ no ɛsɛ asanteka kɛseɛ na maka no sɛ obi ka kyɛw sɛ nsamampom ayowa ɛho hyɛn na so bie mu awerɛhoɔ nko a ɛyɛ tɔmbo no ɔn sɛ bɛne ato ho tas kama talazo na bɔfoɔ bi kura gyinagyina soro aso wɔkɔ ha awie ɛsɛ wodeɛ kɔbu ayi no tɔmbo no ɔma yɛ no kɔbubu ne bi adaka no so na hwɛ nneɛma ɛwom wɔwerɛ bɛho ɛnti onipa bebree hɔ nom a ɔma brabɔ no te sɛ saa adeɛ no ɛna ɔmu twa wura gu so nti wɔn a international wɔn wɔ saa suban no nyinaa mu no atemu da awurade bɛkɔhye nsaafoɔ no yo meso me da ase God bless you nti nyamema ne adɔfonom salvation hour platform so ɛna ogu so a wotie no international awurade nhyɛ ɔwɔ akɔntuom ɔno nso bɔ adwuma gidigidi paa kyɛ sɛ ɔno ankasa kreti ne studio a ɔno nso ɛbɔ nyame adwuma no mmɔden paa mama quotation bi sɛ gyidie a enwuma nim ɛyɛ gyidie wuyɛ enti okristoni biara no fa nnwuma papa ɛbata wo gyidie no awɔ no wogye kristo di nti fa nnwuma papa bata ho na ɛmmoa wo ɔdaakye ɛnkwagyeɛ nti atemuda so ɔde aseɛ wɔn a wɔde gyidie nko anante yɛhwɛ baabi ɔmo no ɛbɛgyina wɔn a wɔde nnwuma ɛka ɔmo gyidie ho ɛnanteyɛ so ɔde aseɛ yɛhwɛ wɔn nso daakye baabi ɔmo bɛgyina gyidie ne nnwuma no a wɔde ka bɔ mu no so ɔde aseɛ obi a wɔde gyidie nko anante no odi nyankopɔn mmara so mmara no nko ano ɔde yɛ adwuma so ɔde aseɛ mmara no nso kenkan a wɔse fa nnwuma kata ɛka ho eti yɛhwɛ ho asɛm ɔse yesu kristo bɛtena ase atemodwa no so a ɔbɛboaboa mama nyinaa no ɔbɛboaboa mmarama nyinaa no ɛwɔ n'anim papa wo sɛ odwarefoɔ papa nwanti no mmerɛkyerɛ mu no nti ɔbɔɔ no wie a afei na wabɛkyɛm ɔkyɛ mu mmienu ɔse ɔbɛpapa wɔ mu sɛdeɛ odwanhwɛfoɔ papa nwanti no mmerɛkyerɛ mu papa nwanti ne mmerɛkyerɛ mu wɔde nwanti no bɛgyina ne nifa tie ne ye nti ɔsoro bɔm no asase gye so a nyankopɔn bɛdivide wiase nnipa mu mmienu ɔde bi bɛgyina benkum na ɔde bi agyina nifa wɔn mu gyina nifa no ɔrefɛ sɛ wɔn no yɛ nwan ɔde yɛn ɛtoto nwan ho akristofoɔ papa no ɔde wɔn mo agyina sɛ nwanten ɛna akristofoɔ bɔne so ɔde aseɛ wɔn no nso gyina benkum ɔde wɔn mo toto apɔnkye akuya berekyire ho akuya papa ti asɛm no yi enti
sɛ ɔsoro bɔ wona asase gye so ne wɔnkɔka enwanguaru sɛ pa ɔso yɛ bɛyɛ se no waso bɛyɛ hyɛ ɔn sɛ Captain Smart yɛwura Captain Smart ɔno n'asɛm ɔden ɔba bɔntea bɛka sɛ nneɛma ɔkɔhunu wɔ n'ani so nyɛ nneɛma ketewa ɔsɛ sɛ yɛ na nipa bi ka na makɔhunu baabi mekɔɔ baabi mekɔhunu wei ɛne ani nyina sɛ yɛ nokorɛ ɔsɛ wɔne ne nam fofoɔ te wɔ didi yɛ ana aduane bi firi ne hunu mba wahu deɛ n'ani ba so no ɔda hospital sɛ wɔwi na nneɛma ɔso wakɔhu ɛwɔ n'ani so no ɛwɔ baabi no sɛ nipa bi hyɛ ntade fitaa na wɔka mu nsɛm kakraa bi mepɛ ne ntoasoɔ ɛna fam enti adeɛ biaa wɔbɛtena sa so so a woyɛ biaa no ɛyɛ papa a kɔ so yɛ bɔne deɛ you have to be very careful yima na fam wobɛwura kristosom mu a mepakyɛw wodwumadeɛ bia wodi ne hɔ biaa as a Christian be extra careful ɛmfa bɔne ntra nyame fie ɛnkote sum ase nyɛ deɛ wopɛ ɛfiri sɛ ɛsum ne han ɛyɛ awurade pɛ baabi a ewiase akoduro anim dwumadie no nyina da nyame no adagya nyankopɔn wɔ hɔ nyankopɔn wɔ hɔ na wɔn a ɔmo bɛnya nkwa ɛyɛ nipa kakraa bi akristofoɔ dodoɔ no nyamsomfoɔ wode menya akristofoɔ nyamsomfoɔ dodoɔ no a wɔn a ɔmbɛwu ɛnya nkwa dɔɔso ɔnka ntabo enti sɛ wɔ life no so na afei wo sɛ ɔkristoni saa di no koraa no yima ehu okristoni na yɛma mpani ti wei yima yɛma mpani ti wei ɔbɛma kwa so obi mfa ne di ni eni nsɛm hu yɛwura 7 adom kyɛ di amranteɛ bi ɛyɛ ɔma adwene sɛ look alike ɔtwe ma wɔ mo ɔbɔ ne di ho bae ana so wabɛfa Yesu Kristo din ato ho so yɛfrɛ m Kristo ni yɛfrɛ m you are like Christ ɛna wodi di nsɛm hunu ɛna de di nsɛm hunu kyɛ asɛm no yɛo ɛna de di nsɛm hunu wobɛfa ho adi mama nkɔtɛ hyɛ kekane yɛnkɔberɛ no nti mɛti wɔ no yɛhwɛ ɔne yɛde yɛwi adwuma no wɔse wɔde nwankyere bɛgyina nnifa ɔso wɔde nwankyere no bɛgyina nnifa wɔde mmerɛkyerɛ agyina ne benkum wɔde mmerɛkyerɛ adɛn agyina ne benkum kɔ ɛno na ɔhene bɛse wɔne wɔ nnifa no sɛ enti ɔso wɔde nwankyere no bɛgyina nnifa okristoni biara no ade nti na Bible no anasɛ owura Yesu Kristo de atenefoɔ ɛtoto nwanten ho question no okristoni biara saa ka sɛ makyere mu pɛn wowɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wobɔ mmɔden anya odwan esubae kakra ɛwɔ mu odwan subae ɛsɛ sɛ wo develop bi odwan subae no bi ne sɛ odwan subae ɔwɔ ahobraseɛ nnwa wɔ ahobraseɛ ɔda bɔkɔɔ ɔmpɛ ma nsosɛm odwa mpɛ ma nsosɛm ɔwɔ ahobraseɛ nso ho ɔnyɛ kekakeka kristoni na no kekare ne so hyehyɛhyɛ bra nneɛma hweye kristoni nyɛ kekakeka o bibi kura na ebesi abufuo na ne nso krakrakra na usoro mu ano petepete me mpere hwɛ me una de mi di agorɔ na be sister bra titia break baby a okeka kɔ na no ɔden obu a okura o kristoni otwika ɔyɛ driver ni zone yima ɔyɛ driver ni o obi bɔ ne careless ya atamudi obi adɔma fo binom hwɛ na ne wura fi kura so na ya ne lidi men's fellowship adapo betwa no da nio mo ko sua ne hino odwe wo gua wo so kura bokeles ni bi na ne wura fi kura so kwasore governor enti so we kristoni a odwa subai oso usua ade nyina mu oso usua afei esu a sɛ wo sa piki biem ɛyɛ abuburo yima woni kum yɛbɛpɔ osisi a
wo hara mu nyina no eba life o oda wie na o yera kwa akɔhwɛ no wo gu ho ni mase mo ni na o asempa oda itiro international. God bless you. Abuburo we ye kristoni esese wo sa peke abuburo character aka ho eka wo nyame so mo abuburo character nso bi ni say opa hote esa opa hote zo echina ade be chi fiada viera najo kristoni jidini okope na yere ne nada kwesiara no pa okwa sore eno so one na yere ekwahye so oba no de tata ni kunu konya mefie kwesiara no ben mei ekwache se okoye service ya de na to ayi so teachings ayi so na international memo abaso memo abaso na o de tata when it comes to God's work here ye nyame adwuma wie na akoya de na ye kama we do yes at na de di animu we say nyame wo mokura emma wo frɛ no emma ebuburo subai ana ne character no ene odwa na so piki bi ebuburo subai no no ne hote umpe basa nti oti krisom na ye masturbation so ojai twemu firi ho oba oye masturbation so ojai esa oba one ni kunu ebeda bo okura ne boy onware no omugusom ya hoboa adwama no kura penalty okobɔ adwaman na bema no tadua sada no num nwa na se kubetofe no onwan se de kubetofe na da no num wa se kubetofe lo enya hoti ade dabi ayo bo pa koto hu yogurt ale ho fa america no da he freezer ayo de ma akra no ase ne ban junior dia so no an nim de ore be yo gugu atara lo abuburo mo sa abra you must areba God bless you abuburo mo sa abuburo su ba he ahotie very important so uja was hablado Kristo muno so jaza masere sa asabe mesere Kristo muno ubeyo odwaya ye boss habra no esa so unya se suba we nyina esa ompe manso sem odi asem che ohene nantie yi esa nya ba bia na buburu tu ne na akọ ene step obi obe make bia no o make sure say ni nan kosi fidiem ema ni nyino esa nji na ro Yesu Kristo ka kira asuafo ne say me soma mo se muburu monya boko so soma mo se nwanten me soma mo se nwanten very good akompatakum mo mo nente se wowo esa na monya boko se muburu nto wo ho a Kristo ni bia so nso ho Kristo ni ya kakra bi na wasema do ahimfie u Kristo sum ni nwe pe yo kakra bi na wo police station asem wo ho ye be kom na fie wura wana tenant obi na so gwa sorry no abubra wo dwal to ko egu tenant na landlord no mu di asham wa o mo sorry nso bo ho mo mu nyanti Kristo sum ase bi ndi sabra bo mi nyina wutwam abubro mo sabra dabi sango fa ponchi subaya aponchi subani ye mo onyono ya wo hwem ponchi no a ye wo mo ne nam no wonya aduane a wo man ketwa no dabi ba me ko obedi die jana ba no oba pemo obedi die jana ba no di ya sa wa ka sa ne ba bi wo I was say even the tenant is an elder at the church. Elder. Tenant no have that way elder Anthony. Elder why? Anthony. Elder Anthony. And I said elder Bafo. When they came best back. Elder Che. What the dama? La Safo ba. Korea say alive be who?
wa se jogu library eno bo jogu so mu tifi kuro e da na yi ne deken no na ha da wo e da fie ko ba za ko transfer hey no I bought charger chest of penny yeah da won tua bre no na no ma betwam na eno heritim and ntia betwa kaniam ti deke buafu ono na twemanso na no akwa report to case no sababa la bio yes am ketwa obo so kwa na woni fiewura international like was obo kwa ni fiewura etokwa beef o menya nyina ye ma e ma no mutifi ho no obo crash ho if you pe na brantia no so ote woro so nware na ni je ho da ketwa as if you twintwa na name wonti ase ya ponchi subai mponchi mo dwaman papa nya sem ketwa abobanje onu ana ma me kro be furu no ohia no ehia na to wudi subai sei okobo dwaman onu ana ma me no peda furu onu ana ma me aponchi suban enye ense Kristo ni so pick praise God amen aponchi subai so we bia we search here dey Yesu Kristo say obe papa yemu se di odwanfo se di odwanhwafo papa nwanche ni mretie mo obi a woye moa na moa na woye no odwan ene mponche na woye wo mo no se do yumre no mu kogu ebuom a avon mfra baby bia kono baby he try his best to separate them nanu won mu buo ana mponche ni so won mu buo yente do atwokwa wo se wodi nwanche ni bedra nifa nti wodi nwanche ni bedra ni nifa mesele gina benkum na mretie nso gina benkum eno wanyene baso no wo nifa no say atamu da mu sam na me ka no me say faith without works is dead nyuma yamva mata ye Kristo suma yesom no ewo gidie nim wogiri se Kristo ye baako pe wogiri se Kristo obeba wiase bio wogiri se wiase jankwa wogiri nyangu bodi so ti ase eye pa wogiri die ntino ama bia wagya dwamamo wagya krono wagya nyise tuguo wagya kayo praise God amen akani o magitingiti bia wọ́n bá sọpọtọ ama ẹ̀rí pẹ̀lú ẹ̀wọ́n asámẹ́ra mi náà wọ́n kà nti wọ́n sẹ́ wọ́n mú jíire nífa no atoto nyantẹ́ ho na wọ́n bẹ́ ká kyerẹ́ wọ́n nsáyé. wọ́n sẹ́ ẹni wọ́n yìí bá sún wọn wọ́n nífa ní sẹ́. nti wọ́n hẹ́rẹ́ abẹ́ ká kyerẹ́ wọ́n náà ẹ̀wọ́ nífa ní sáà. mú àmẹ́jà ẹ̀kyerẹ́ mọ́. mú àmẹ́jà ẹ̀kyerẹ́ mọ́. mú àmẹ́fà yìí ni àwọn siesie efiri wiase mfiti asori ni mesra wurade sɛ ɔma saa kasa wɔ bi bimmerɛ yɛ nkyɛn dɛ di akyiri amen ti asɛm ni mo a magya ahyira mo mmara mɛfa ahene a wasiesia ma mu firi wiase mfiti asori ni saa kasa wei ankɔma nipa biara nyɛ obiara kɛkɛ ana ɔbɛte saa ne wei ɛwɔ n'asom dɛ di akyiri mo a magya ahyira mo mmara mɛfa ahene saa kasa wei wanka madifoɔ nko a wanka ma sabakafoɔ eremiti a mi pirikye yima samatimi yɛmfa nnwuma papa amata wo gyidie ho amata me gyidie ho a na bra to agu ɛsa the same time medɔfo a wohyɛ me ɛsa erebia a wote aseɛ no bɔ wodwe mpa sa wone nnwuma pa ɛbɛbata wo nyamesom hɔ ɛsa fa nnwuma papa ɛnante na deɛ ɔde nnwuma pa nante no ɛno ankasa ɛbɔ dawuro ɛdi n'akyi ɛma no kɔpie Kristo nkyae ɛwɔ terenim ebinom monhwɛm ho yie gyeme so amen kɔma me wɔse na kɔm de me deɛ rekae deɛ nti a moanya kwan ɛkɔ kuro nom ɛresae ɛkɔm de me ɛkɔm de me moma mbiribi di halleluya amen ɛkɔm ɔya o ɛkɔm ɔya meana meka ma asɛm sɛ kɔm nneo ɛma wonya yɛfunu yadeɛ daa ɛka kɔm a obi wɔ kora yima ɛkɔm kuro nim adeɛ yɛfrɛ no kɔm seriously
wonima de afi ora ye ka kwom wonima de kro ye ka se nketenkete achi obi a wonima de kro wonima de kro ekom timi de saa na unya aduane ni wa wuntimi na okoda na se kom de wa adwendwene da so a sika wa adwendwen sam ayima sika wa adwendwen beto so a okoda ade angindam obadwene sa ade angindam you to prayer ya asma mekai obi a was presence sade ni bia no wonu asma mekai Kenti TV all life is go to bless so penny obi a ahokyere anadwendwen da so okoda ade ankyeda o se kom deme Mama bribi di tiye. Semasa maturi sa faith without works. Didia enyuma nimu no ejiye we. Esa. Eti na mema ni atofuru mu a me pa mo chaw. Ya pa mpaje. Ya mfa nyuma papa. Ya nyuma bone ewo ho. Oti asori fie no ye bitrina emu obi. Odobama boy bi sesia odobama ababa bi sesia enye sayuma boni ni bi na meka ho asem na mum pa asomfo ni duwo mo huwura mu di akire na ye nkaye ma ho mo no ho asem bi na meka enyuma no bi ka chem se emutu ya wo yele kristo dia so o yi nyam adwuma ye ko kanyam sam metia airtime ma sofo so dia se mato ebia instrumentals ama sare no munyemfanyi na adwuma ade a wo yare asoboto God's kingdom and evangelism ani ni dwuma die ebino no eno ya ya wo nipa ni nipa ntam ansoso dia ho etu jemeso amen wasikom deme na muma bribidi muma mi bribi area bay edi ekomo yawo ekom se bi ne woda uhuru se wiase eye naida ekom timi di obi sa ogina ho na take akero yima ekom timi di ni paza ogina ho na take akero ekom timi di obi sa utimi ka refem pade ama ni yi me na me ga chaw ekom timi di obi sa ni padua wo suicide wasesa kura ahokyere aswo yare nso nyare ekom ni ahokyere ne nam utimi hia brantie bi ni tiru nyina ya dwono enye bibia o sika ahokyere ene adwendwe timi ma obi ba kokura mon force adwendwe timi ma obi ba brewa adwendwe atimi san obi nyina so eti ebirimu a me ba mo chaw munya duane die ama bika ya mo nyina foforo ho yamfanti mo den antra nyame fie dabi so say so ma timi ya di bebreba o kira kwacha ba ya den I'm telling you unjumi sikaniro ni timi anya den itimi ya den la do so ma de dwani di dabi no bo ni pa wo wi okohe okoanye wa go bu nsam jem esa come straight okobu nsam jem esa etina mi nso kaza sa abo se akizo foi mu soyie awo pepe ho esa enye di oni panya ma abusuaro ena ne nkwatim didi aworo fa bibu obi jameso amen wasikom deme na uma bribidi mama mi bribidi yes kom deme mama bribidi uye kristo ni baby a wote uye aduane a ocha na hen obi kura timi kwacha aduane wo ne dem singing room uwura ho a abekwa santi wom enkrakra santi wom abrobru santi wom momone santi wa agedam ho ti asamni wonya ho a na wakaja ne yesa nipa suma si bawo aduane wawie wasemi wura akakra so ohwesi na oba beto so ana no obusa na yeresa so ohwesi no a oba beto so waso kwambia so wase dabi
eni kwa za ba ne saa ntia ne dia ye die so oba pa na so wi a emfa aduane ne ma manenka ejano so ho a okowi a na odi aba ne madidi abrantie so ba nyina no wonim sa won taidia anya hwe kura no do bedidi emono tienie do bedidi emono na mpa wala vu so ba no wono ageza huru sa bayira any ko be sent agye ho a aduane wo no a na wunya ni wie ya sent ni ye different fresh odamfo no so no wono watre kwase nto onim sa strategy ni na do wura ho no ka yafa ene de edan ya menya bayira aduane bayira bia di omunya nche no wote ho sent rutum sa fa kura no moye ho adwuma no oboa pa ina boy ina bra ni machi dabai na oboa ni nyina tatis strategy bra ka kire wo yere ni wonyine de ne mfa wo de so ne ntu nse de kura mo ba nyi bi yare abai emre no betem yensa na ye dei betem yensa na ye dei bra obitimi kwoto aduane ne na fufu bedi bintino no obo party tintasu agum esi de bia boys no jumo mu dia no oti obedi wo aso so obedi bi obo party tintasu agum te wa akura wuni ti asemini edi akura wose akomu deme mu ma maduane di ena wura ho se kan say we program kura na wo ye aduane kura madumafo kura na nso kura wusuro because we dia go be poison o ye suro o ya ekomunye erisa yenya bribidia aya yankai afoforo. When was the last time okisonia me wo show media no so odwe afoforo ho na yumre wo Ghana ha no ndu obo me bisa osa so enti woni di what did you make hweduane bi a wadie wa ka afoforo bi obi the street ni so do di kura den komo de no wani ade a Kristo hwehwe sai ya wani Kristo die no ya rebeka yenyame sompa ho wasikom de me mumma me biribi edi otikem na du trafficking na nkura bia begina no matene o monsem o mutom sema no mai sei ya mani bi o trene sem sei no wuro wa hwehwe o kwa sore o to o ti azore mo kwa o gba sore kwa won ti Kristo somase onti ase so ja se atona Kristo fo yima asasa ya bompa ya bisa antiase o nyame me no me gacho na kura pa ade bia se won ntiase wo mu a de wo ye ne nwe pa ya dabi awari ko e wari santiase ni ma odonye djuma dabi ba bi ntiase ni no odoni ho dabi I'm telling you kura ye nya djuma da ba bi ntiase ni no kuru ye ni ho awari fo so mo ni o mo ntiase a de bi ntokwa esa nti mo ho ase nko nti sa wo ye wari fo na de bi ntokwa wo ma wari ye mu a ntiase ni nwe pa yo jame so amen Kristo sun ko ewo mu no sa wanya ntiase a ebere so wanti nyame ase a ebere no wagye di untimi so wanti nyame ase a ubetuma gye nyanko bani utimi nyini wasekom deme mumma me aduane ya de bayi edi se nipa didi ameya ana na kra aban ho so amane timi ya dia se so oyo hoy na kom dinu a na babro no kwa se yemfa yefuru pan sha ben anya sa entimi nyeje ma osafo no ntimi nkosa nti ansari me ebirima mu ya tuma aya mu shoma sofo ani tuafu birima wo mu no nyame ntuma no na so onu nso didi mi sɛ de mo so hona mu no mu didi mi a o mu tie wo fro twedi abontango bo tumi a na tumi na ba ye mo so ho adwuma ne ni nyina la pa Ishanka obadi yedi amen ka
What's in the swamp, Demi? Sukom deme. Mumma means one of me. Mumma mission way. May all May your ho more family come fee. mo farme and me call mufie me ya hoho. I was once a stranger. Me ya hoho. Mudimi kofie and a brand again and your brand here. Every show will be about Boanoa. I just want to dance. Oh. We have such people in this country. A new country. I saw them a brown. I just said, men, so you my petty mammy. Woman, you are so quite sorry. To tell you, I say, and also as about you so. Sanjo will be a jamo. Yes, you are by a dana, yes, so about. As you for being people, you know, you be a die. Okay, you know, some body, mama dance, yes, so you are by a dana, yes, so about. Yes, so you by a day. Na yes, so bo. As you for bim, when you know you be a call. Okay, somebody chairman say, hey, yes, so you by a day. Na yes, so ba. O say, Paul, o ko klikia, o free klikia no, o ba Pamphylia, o free wapa, o ba hwe no moto sadem. Sad track ni pebi. Kuruntu. Oba efisu no obobo saa ofiri efisu no okwa ofiri anu okwa ofiri anu okwa ofiri anu okwa omubo modern oh from mujam aya tuma no de to ma nchirima igwa hu say ya na tase me ho tete me oh agusofo ya wasambo no po nyasem ketua yene Kristo adwuma kura ezero wo besa ni obi a obesa gina ba bia ka jam say these people are stupid ogunum je buye jawo ubi wo ko jam atuma na wo ya ani skana wo paro ubi wo jawo the sound shame na Kristo ni na ko bia ma wo ya ba bia sia juru wo nia ho juru Kristo adwuma ho juru nyame do so betum para ya nkoso a Namusuri yeripa eni nipa Nshanko about you. Amen. And party and not form. Timuma ebe bori yetimanya down kwa ebi na make nka akire oro. Gidia enyuma mata ho egidia wuye. Tibi ma wusa che de wo Kristo eni nyamso mpam no mo hweye na mo nsesa. Amen. Amen. Kwa o se na me ye ho na mo fa me ko mu fi. Me ye ho mo de mi ko fie. Me dadeja. De tozo bio me dadaja. Mu fra me ntoma. Oni na shi asore. Atade ode ba asore no. Eninye ono ntobi ma no. Ompem bi ma no de bia no ka ho asem. Sisa oso anu me ma ho. Woni natifie enkurai. Sisa woni neti mantam hwe hwe de omu eti oniama na ewo drop no wa pare agu horo. Eti wi bi cha na ide. Would just look into your wardrobe. So wayi ya kan say what da ho ayi shoe rag no. Pabua esese. Shoe rag o hame. So shoe rag no pabua shishim. Won se na esese ko. Won she na wai na gu ho mfuto na abon. Eti wuntimi nya sor ho. Abusuanim ba bia ho kira de teacher ni. Abanjuma ni. Children from Crow. Unfan koda. But I made a man from what the chew. Now, Vancharo is over so jazzy. Wow, some Vancha, also uncle to be and Vanqua. Have a one number 4. We will have Clone with South. Hefa. And you will build over ya. We will down pa. Maybe south of our women. Dema de so kwati de ye Kenya e dema de pa bio pa na obeya benya dankwa se tu ni be musa asem getwa ensem na ba no ya na no ode wow eti Kristo se me ye hoho
wode bi kɔ fie medadagya na mufra me ntoma yare na moba lady no a woni ne su adwuma no junior apprentice ne master se on toto nneɛma mfa mmra na ɔfa mesu adwuma wama no 3 months ne so no wantima nto tuzu no ne master sakena kɔtena vie wowɔ so ahoɔden a bɛtumi atɔ bi ama no wakawa no watom mese kristosom ɛne mo abrabɔ no hwɛ obi a wɔwɔ kristo na ɔgye nyankopɔn di no ɔwɔ kristo mu gyidie na saafoɔ no sa aboa foforɔ no ɔmo yɛ prɔmprɔm de ɔmo yɛ bia yɛ nkɔsoɔ aberanteɛ yi wokan Acts chapter 10 verse number 1 Colonius wode menka hɔ anaa bɛkae Acts 10:1 wobɛkae ka ho kakra na yɛmobɔ so na yɛmfa nsi berɛ kɔ na yɛnkɔda kakra a wɔkyena kyerɛ nti yi mu ɛbaako no korɔ no wɔse na ɔbarima bi wɔ Kaesarea ne din di Cornelio ɔbarima bi wɔ Kaesarea na ne din ni Colonius wɔyɛ asraafoɔ kuo a wɔfiri Italia adeɛ no mu wɔyɛ sogyani pani wɔse wɔyɛ onyame suroni osuro nyankopɔn yɛka sɛ obi suro nyame a na ɛsɛ ɔtan mmɔden ɔtwe no mfiri bɔne ho yes ɔsɛ bible sɛ nyamesuro ne bɔne tae ɛnti ne wɔ nyamesuro na ɛsɛ ɔtwe no mfiri bɔne ho ɔwɔ gyidi onyankopɔn mu nti no na ɔnyɛ bɔne ɛdeɛ na ɛtoa so wɔse wɔyɛ nyamesuroni wɔne ne fiefuo nyinaa ɔmu suro nyankopɔn wɔyɛ mmɔborɔhu adeɛ bebree ma nkurɔfoɔ no ɛsiane sɛ ɔwɔ gyidi onyankopɔn mu na ɔde no atwere Christ nti no ɔtwe no firi bɔne ho na ɔsa yɛ mmɔborɔhunu adeɛ ɛma nkurɔfoɔ mmɔborɔhunu adeɛ polisini ɔno ne nua afom ɔba kyɛw ɔno ɔmfa nkyɛ no na wagye sika gu no bɔtɔm obi a ɔni ahumɔborɔ bi asɛm daa so James 2:13 wanka wɔse mmɔborɔhunu ni atɛmu ma na ɛwɔ ahu ne nua mɔbɔ ɛti mo a mutiri mu ɔden mo nsesa ntɛntɛntɛntɛm wɔne ne nua nya asɛm a wɔse mɛtwe ama nate mene ne bɛtwe a menyie mu da mene ne bɛtwe a ɛdɛn na wɔgyeɛ wɔse ne wɔyɛ mmɔborɔhu adeɛ ma nkurɔfoɔ no ɛntoa soɔ no wɔne ɔbɔ onyankopɔn mpayɛ daa na mmɔborɔhu adeɛ no wɔyɛ nyinaa akyi na ɔsa bɔ onyankopɔn mpayɛ da biaa na ɔbɔ mpaeɛ serɛ nyame sɛ ɔbɛbɔ no ɔbae ɔbɔ mpaeɛ kyerɛ nyame sɛ ɔbɛhunu mɔbɔ ɔbɔ mpaeɛ kyerɛ nyame sɛ ɔbɛma no nkwagyeɛ na ɔbɔ mpaeɛ nyankopɔn da biaa wɔse bɛɛ awia nɔ mmiɛnsa no 3 pm wɔwura no so adeɛ pɛfɛ so onyankopɔn bɔfoɔ baa ne nkyɛn wɔnya vision bi sɛ onyankopɔn bɔfoɔ aba ne nkyɛn bɛsɛ ne sɛ ɛna ɔbɛka kyerɛ ne sɛ Colonius wɔhwɛ ne din na Colonius hwɛ owura ne din na wɔsuroi ɛnisoade hunu no ɔsuroi ɛsa wɔse na ɛdeɛn awura ana obisa abɔfoɔ no sɛ mpakyɛ nka biribi a ɛna wɔse ne sɛ ana bɔfoɔ no ka kyerɛ Colonius sɛ mmɔborɔhu adeɛ no aforo wɔ soro abɛyɛ nkayɛ adeɛ wɔ onyankopɔn anim ne di ade ka ne yie mmɔborɔhu adeɛ brabra mɛmente word no abɔ yi ne yie wɔse ne deɛ na abɛyɛ nkayɛ ne mmɔborɔhu adeɛ aforo soro aba abɛyɛ nkayɛ wɔ onyankopɔn anim hallelujah amen gyidie no hatio mepɛ word bi wɔ hɔ nti ka ho ne yie na mede bɛka sɛm bi sɛ bɔfoɔ no ka kyerɛ ne sɛdeɛ wɔs insuro na mmɔborɔhu ne wo mpaeɛ a wobɔ no daa no ɛhɔ na mɛpɛ ɛso waka no ma mmienu mmɔborɔhu adeɛ a woyɔ ɛne wo mpaeɛ a wobɔ no ɛne wo mpaeɛ da bi a wobɔ no aforo so abɛyɛ nka wɔ onyankopɔn anim halleluya waka no ma mmienu ɛde sɛ da bi a wote asɔre fie bɔ mpaeɛ awurade bie kwa ma mio ma mentu kwae bie kwa ma mio adwuma no ma menya binyɛ visa yi mame nsa nke o visa yi mame nsa nke o awɔ no kyemi bio awɔ no kyemi bio nyame hallelujah nyame yanta ya bro na ɔka tɔn so kotri beti na wa mie wo nsɛm a
am I talking to somebody na wa mie wo nsɛm a adanse ma enti wɔn a yima wɔn yɛ promprom de bi akɔso no wɔn a wɔn give out wɔn bi wɔn nsɛm kɔɔdeɛ wɔyɛ adɔyɛ no wɔde kyerɛ sɛ ɔwɔ gyidi onyankopɔn mu sɛ anamo no ɔtuo no ɛso bɛba mfasoɔ de ama no daakye nti akristofoɔ no nyame ma a yɛhyiam ɛwɔ life no so ɛnkyɛna mepɔn tam kɔ Colonius mobrohu ade a ɔyɛ de ka ne nyame so mpa ho no nti no manempayɛ afuruduru afuruduru onyankopɔn anim a ɛbɛyɛ nkayɛ ama onyankopɔn so bɛtie no ebie kwae ɛde maa no ɛde sɛ ɔhwɛ me bia no abɔ biribi ho mpae wotu biribi ho anamɔ ɛne nneɛma bi a give yɛadɔyɛ boa nipa ɔso no deɛ kakra bi a wobɛyɛ biaa no mepaakyɛw wobɛtumi ayɔ nye sika nkoa ne yɛde yɛadɔyɛ yɛde bɛbi wɔ kora na ɔpa awerɛkyekyerɛ nyame aboa wasi fie efie no nwie obiaa ntim ana na ama nipa bi nkɔtena wo okura fie no kura bɛboa so ɔte aseɛ ɛdan obiaa ntim wɔ ɛsɛe hombɔne tim bagye fie no bɔ so ɔsiane Ghanafoɔ mmeranteɛ ne Ghana nipa obiaa nyɛ kwara ntimi da no matom ɛbɛdwira gu kura mmiri mu sister yɛmfa we mmɔ mpae wɔ nyame mu ɛnya wɔgyeɛ da ɛti brama tie no so ne yɛmpɔn matie no bɔ so ntɛntɛntɛntɛm ne yɛmpɔ berɛ kɔ na yɛnkɔ home kakra na adeɛ kye a yɛhwɛ sɛ ahoɔden bɛba yɛtumi atoa so Matthew 25 verse number 36 wɔsena medade gya na mufira me ntoma meyare moba bɛhwɛ me meda fiase na moba me nkyɛn ɛne nipa tere ne bua hyɛ ne sɛ awurade na bɛɛ ne ehunu sɛ ɛkɔm de woɔ so ɔzɔ sɛ meyare mobɛhwɛ me meda fiase wokɔ gyi ɛne hospital sakɛseɛ no paa na kɔhwɛ nipa awieyɛ ɛne nipa bi abrabɔ a meade stam no mehwɛ nneɛma bebree o wote wɔ asonson ho sɛdeɛ nansɛ kura sɛdeɛ accident kura sisisi no ɛne mogya ɛhwie gu ɛne nipa wie a sɛ wokɔ hospital na yɛfrɛ baabi emergency ward accident ward ɛne saa baabi no ɛtɔ da baabi a ɔsɛ nke nipa yɛtumi kɔ excursion ebi ne hɔ excursion ɔsɛ nke nipa ada sɔre na apɛ baabi akɔ excursion a wodi ka akɔ ɛyɛ mɔkyere wowie a na ɔkɔ baabi nipa ayaresabea saa bea wei mmienu ɛnyɛ Kakum forest ɛna ɛnyɛ kwawu ɛna ɛnyɛ lake kɔhwɛ wɔwie yɔ wonua dasani kɔhwɛ abraba wɔwɔ mu ne baabi a aduro obi hu metumi kɔ soro 10 minutes na mfiri soro mmae wotumi kɔhu obi na kyɛ sɛ na wie yɛ ɔhwɛ no a yɛyi ne picture kyerɛ wo a wɔgyina so atum sɛ yes ɔbaa mu baa nie na kɔhwɛ wɔ sɛ wɔda mpa so yareɛ mpa so ɔka ne mfe mpadeɛ yiyi na ne nyinaa keka kɔhyehyɛm areya na bi ma media no so miehu yareɛ timi mu obi fɔw dwonsɔ kuro ntimi nwonsɔ aduane kora no ntimi ni ɛrɛwote aseɛ no deɛ wowɔ biara no fa yɛ Kristo adwuma media no fa yɛ Kristo adwuma na ebia na dadi akyire nyame deɛ hu mɔbɔ ebia ne nyame deɛ hu mɔbɔ me osika mpempem dama ka nsum ɛnka hwɛ wɔ nyame anim so de asɛ me osika mpempem wɔ maka nsum masi fie wɔ ayi Isle Gwam eskafo amantam Tentra Hill airport residency ho awai nyame no wɔn kyɛke hɔ ɛmoa bɛn na ade aboa wo bi ɛmoa bɛn medɔfo a wo ne mahyia moa bɛn na ade aboa wo bi wo opportunity wɔ adwuma bi obi wɔ baabi a kyɛ sɛ wɔpɛ bibi kɔrikɔri bi ayɔ ade na wontim mmoa ma nipa no nkɔhyɛ hɔ
yima to aso bra mempon ɛna nipa tere ne bua se ne sɛ awurade enti saa nneɛma wɔ nyinaa Yesu Kristo ɛkan ɔse nipa tere ne fo no bɛbua aka kyerɛ Kristo sɛ da bɛne ehuru sɛ ɛkɔm de wɔ da bɛne ehuru sɛ kɔm de wɔ nyɛma wɔ aduane anasɛ sukɔm de wɔ anasɛ sukɔm de wɔ nyɛma wo nsuo afei da bɛne ehuru sɛ ɔyɛ ɔhɔ afei da bɛne ehuru sɛ ɔyɛ hɔhɔ ɛfa wo kɔ efie yɛde kɔ fie anasɛ ɔda adagyadeɛ fira wo ntoma aberanteɛ de ababaawa bi koraa kɔ fie sɛ ɔkɔma no baabi ada anadwo ne ɔkɔpɛ ne nakɔda wɔayɛ w'adom nti ama baabi de wo tira so nti ɛneɛ wɔde bɛfa saa advantage no ɛne woayɛ biribi nso ɔde aseɛ woante asa anadwo no wobɛyi wo si abɔnten ɔbɛpam wiase ɛyɛ o shop no adwuma no mepɛ ma deɛ a lawe nso na me so da ho ɛyɛ give and take ane ɛwi ha kuro bi yɛ bi wobɛpɛ dodɔ prapra ma jesu ɔno yɛ bi jesu ɔno ɔda nsa nso jesu ɔno ɔda nsa saa wei no mu nyinaa na ɔbaa bi a wopɛ biribi ayɔ na obi de saa deɛ wei bɛkyerɛ wo na bɛgye atuma ayɛ biribiara no wosum nsuo asɛm ada so ɛde Yesu Kristo wie no no ɔsɛ mo a mɛgya hyira mo monyɛ deɛ bɛfa asase a wɔasiesie firi wiase mfitiaseɛ no ni ɛntoa so ara wɔse na nipa tere ne boa se no sɛ awurade nipa tere ne boa se no sɛ awurade ehuru sɛ kɔm de wɔ da bɛ ne ehuru sɛ kɔm de wɔ nyɛma wɔ aduane anasɛ sukɔm de nneɛma nsuo no mu yɛ anasɛ sukɔm de nneɛma nsuo no mu yɛ da bɛ ne ehuru sɛ ɔyɛ ɔhɔ ne ɛfa ɔkɔ yɛ fie da bɛ kora ne ehuru sɛ ɔyɛ ɔhɔ ne ɛde kɔ fie anasɛ ɔda adagya ne ɛfira wo ntoma anaa woda adagya ne ɛfira ntoma bɛ ne ehuru sɛ woyare na sɛ woda afiase ne ɛba wo nkyɛn woyare anaa woda afiase ne ɛba wo nkyɛn ne ɛba wo nkyɛn wɔyɛ bɛbua se wɔn sɛ na wɔyere bɛbua so wɔn sɛ nokora me sɛ mo sɛ meka kyerɛ mo sɛ moyɛ ma a mo nuanom nketewa mu biako no moyɛ ma a mo nuanom nketewa wo biako no moayɛ ama me moyɛ ma a mo nuanom nketewa no mu baako who is your brother I once treaty saa message we who is your brother wo nua ɛnyɛ wo maame ba papa ba nko a wo yɛne ne te efie hɔ no unua no bi no hallelujah amen asɔre fie hɔ unua no bi no wadwuma m baabi a wodi agorɔ kɔ wonam fofuo mu wɔse sɛ moayɛ ama mo nuanom nketewa no mu baako no moayɛ ɛde ama me moayɛ ma nuanom nketewa yi okristoni boa ɔyɔnko kristoni busuani ne boa no na sɛ yɛboaboa yɛn ho a ɛne na onyankopɔn bɛka sa mpa moyɛ ɔsoso nyankopɔn ma ne ma no mo wiaseni kyerɛ wɔdɔ ɛkyerɛ no yɔnko wiaseni ɔkɔ wi besi a ɔhyia na ka pisi na ɔde ama na damfo okristoni ɔmfa ho awurade mfa bɔne nkyɛ 41 kan kakraa bi neɛ mpɔn verse number 41 yɛwerɛ ɔsɛ kasa wei yɛ kasa ɔkama a wɔn a wɔn gyina nifa no wɔn a wɔn di nnwuma papa ɛbata a wɔn gyi de ho no atemu da saafoɔ no na ɛkɔ akɔgye wɔn ahome asomdwem wɔn a wɔn de gyidie nko anante yɛ ɛde mmara nko ana wɔsi ɔtio wɔn de mmara nko a mmara nko a homeda wankɔ wa wobɛkɔ kɔhyɛra sɔre biara wokɔ bu nsɛm gyem mmara na waka ne sɛ yi a tieni o na waka ne sɛ yi a mmara nko a na ɔde nam ɔno no deɛ mmara nko a ɛso ne sɛ gye dendendendendenden wobɛtena memenda sɛ ɔde ma kɔgyem akɔhye na kɔhyɛra ni ɛte heaven wode ɛnsesa da ade memendafoɔ binom ɔmo sa gye dɛn nyasɛm ketewa kɔhyɛ da ni ekuru ahumɔborɔ ɛkyɛ memenda ni wofa no percentage a mena meka kyɛ wo asɛm a mekan ɛyɛ fat no maka no kɔhyɛ da ni kuru ahumɔborɔ kyɛ memenda ni wofa no percentage a ɛyɛ 60-40 anaa 70-30 gyeme so amen nti wɔn mo gyina benkum no
no beka che no le bankum ne se kanjira wonsa mo wadome mo a wadome mo firi mi so nkwa da wagia wasiesia mo obonsam na nabofore mu se urade so makasa we bi ye ntibi we asum ededi akiri amen mo a wadome mo mo mesen nkwa he mo mesene nkwa da wagia wasiesia mo obonsam na nabofore mu ya na ebinom se bonsam gemni ho ti quotation ro wo ho Matthew 25:41 hell is real eno kure nipa beko amen anya bonsam nkwa na ekwashi o nipa bɔne a ɔmu die nti no nyankopɔn siesie gyan sɛ wɔde nipa bi nso bɛgum nti ɔyiban hwɛ ho ye ade a ɛfrɛ no bɔne a nyame asɛm kɛsɛ tia ayɛ bɛho dawuro no gyayɔ ne di tiri ne akyi see faith without works is dead gidi a enuma emata ho gidi wiye uto nko kanyamsam nwanza ode from Sunday to Sunday jume me da no odware no abetra so dem du kwase da no odware no abetra so dem du numa ne ntade akese to ani obadress atete na ni achi atu pons gira ha he so no obetwa no na ase opo wo wie no bi ani asem unya nwie peyo nti wase mo a ya dome mo mo masen kwai anko da wo chia wasiesia mo obonsam na bofu edinke jan wo siesia ma obonsam na bofo keni pa akopede o nanso eyomonyo ani etirmodi ani nantini twitwa aya ma kwai ama ne bebata yahudi ebeli di nipa bebre akogye nto kanto azo a wose awrade ye dai wo hwea ekom de man fi me sukom de mama msua no me dadagye man fra me ntoma me yare mama home me dafiase mama srame me howo man fra man kofie an wose da ben ye wuru sawo yare da ben na onti ye onipa bebre ho no ma omunu se nyame som na ye som no enyi nipa abi we also can very John wa wose de odu nyangobo na wotari ni nia awurade don tiri mo sai we were trofo we are trofo and we timi no nyangobo entawu nia I guess how you Kristo dia no agro na wudi de odon Kristo no odoni nia nso oni ado yiri wodi abra ni barwa huhiem tieriye oni ado epi wo bra ni bana ko haw ani amaniem wedia ya we ni kratem no ontua yetuo eye ni ekọ enyeyi ebiso ambazo mongo ebiso na nipa no ni kapro ya odi twa yetuo oniska eye ni de ye no na ti asoro ne no kre aso ne ne wa na ti adanso ko kratem no wo de yeka ti nya de se yi no mo de nkamonko na nkanso ano kra no mo de momma efe awdo chichiri firi nipa we de eno ano no eye no du a ye nko lazimi me suwa bi wo mu de bi di no asoro no jae won kwa de se watu ato saa popi wuye no ekwa hiye no watu ato saa ena ono ne maame ne papa nyina ewu ntem no osusa ana ode papa na ye papa ana watu ato saa ndi se wono so eteso abagagra di papa no wuye no ana ode krata ne because ni papa ni na hwe papa no e picture no na hwe ono nanimu a ontime ngono oza na papa ni na wo baby a wo fi aduru ni age no kura na se okura wo ya che no kura na wo de abase wo papa mai oba wo che ne papa radio no so me papa o se nyem papa kura me ba asori so many years ni mon kono eyie da eti me papa ni o na me de ma ye ne papa from eyi saa bepem ne eti wawu a me na ba se papa mo da se papa mun ko meyi asori for se da
onim sa agro eye da no du ye se ye ne yawada eni fiada eye da no du ye je se da be ye ne na ayi memenda gramiro fi da ye no ne yawada good yawada ni fiada ampa na memenda no me ba sorry mo edu ho no aboka no aye bibi kakra akoye joro fa nyere bi o meba sama na ko boka ko ye bibi kakra yehonu ma yi ekwoso na nunuma bo bia nsuo ebia no mu na nkwam se ye die tu no nsia ti what ya ode bena azorfo abom ko adai wose me de krata na ko ye no se no mu kana na mi se bia agoro me so me ne ka wo krata betuam bibie ko wi ase o mama bibia enyam ya se enuane ama no anyina sa ye meka ebi suba no nipa mu nyiyimu wedi obi teto na yabeko yes eno na ekoso eba no sa enye kristo modo etibreko tinyamema yedi sia wo mo a wo mo bo atirmode ni nyina no se de eto yi wo ma no mu gire nifa no omo no de ne kowi ono bone omo ko jim yes mfiri so nko da oja wasiesia mo obonsan na bofore mu very good enti o ka to aso a o ma hu nipa mobo akomo de me no mo ma mbiribi ani o ma mbiribi ano o ma nya papa o fo na ma mfo man ko mu fie me da ja na mo mframento ma me yare fia se no ma ma ehwe me wo life no so obapa Chris God bless you wo life no so chese what is what down for yare watonkra okura wontonkra obi na bo amane se nipa se mesi yare woni ne kɔ nakra na wo se ayi won fa afon frem dia memba wo yesu baba won wan fa afon frem me a memma won wan si meyi a memma won wan kan tem so obe ware a memma memfa tesem nyadwuma osuusi kwasore ya meka se kura awurefire pressure beni bazo abra no ko jina so dem bomba se nyame mie kwa ma eprum be ko so ato me se kristofo moma yensu eniema bi se wote eniema bi ase a enuma bi anya dendenden ma eti saafo no isan se o man nwini nipa daache o man nwini nipa yiedie o man nwini nipa setremu abrabone se de enuma sitie no ntino ema o mawie no ekowie obon o munyina ko jem wei ensem a me de ba ye eye apo we eye apo direct kristo di ka bie kiri di amai eti nyame mane adofo ma me ni mu share live no so TikTok evangelist ojera YouTube evangelist YouTube ojera TV ana Facebook ojo evangelist ojera message amede ba me to din say gidia enuma enim gidie wuye enti yemfa gidie ni nyuma no enante emfantua na mo uji nyankopon di uji ni dinti na udi ne mransam na hyede so fanyuma bata ho na nwie peyo asem ni nyina no fanyuma pa e bata ho na enwie peyo na dedi akire no ye nyina anya baby papa atena ewo krizom ye nua baby so okwashi nti oba no chiwa meba mane musa bisa me ba jo betuma request abaso na wa bisa na yahwe na yade yeyano na afi yade dwumadi ni nyina aba na wieye oba pa anochiwa meba mbache wo live no so TikTok obetima request abasisi a ye pon ano no enti so obetwra bu je obe request invite say yina no obisa ye bejo ye bepekeo yani amoti yanka you Kumasi Soko by Wood Village Utibola Junction and ye wo ukwerabia eni ehia yempaibo anopa na ani ahyase 2:30 ni apon ifere bia so ye watch night anajo 10 ni ahyase 3 am ni apon me da bia na ya sore tieti o ya brepa minua yima wa brepa papa nya seketwa enti yerebesia emse wantimi ebiana aha ne network ne bia na yayi so bia ope question bia bisa na se bia ope se wono metwetwe nkomo ofa
okọ me TikTok page wa na ma me number da ho wo hwe me Facebook ne YouTube a number no da screen as well na bibia kama ya frame Osapakani David Owusu edin adodo na de frame nickname Ojawura mi Osapakani ewo asafo yimu oba beto yeso pani odifo Jacob Beche hello good evening me dofo na pom to say yeah the Christmas yeah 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 okay yeah yeah okay medase Yima what's the question ose asore no owo mu no opemwa wo mu se adwuma famu a yemfiu nti wono so abona adwen se ne sanity de a se e beba afodi obeto correction wono so mfa ne sika enkonkoboa eno no ebasa waye yomonwono anase watinyame asem so atu anase ebone ma no ibi kure bitmesi ne heaven kokura akwan ana bisi ne hira kwa ya dikaka bibia yansana mede efutu akra metimi de ama yesisa ne nyina ne se fine Bible so hwe na won senifa etu sintidua no weden watwa atwene so ofi se wo tra asafo ne mu na wutu sara mo nda be hawa pa sore foforo eden eko enkwaya de a ebesu ni wunyankopo nsira eden entamokwan se de ne ye kan amonwono ne saa ne ma we nyina no eye di obia ye ntina wonsu gyina so eden etu sara mo no so ofi se no be ha de a wutu sara mo na be hawa ebi better times will be free on our pass for Friday ako se de be ya wonkutu sara mo no kuma winsira bi nya den emowo ebi se nini pa chi nkwaya de a oni nyame ntambe ya den ebe sei de metimi aka cha na se we feel so saa de no ye be ha na enye no nkwa ne asori a okwa na obenya den obenya nkwa on pass for Friday enko de metimi aka cha okay Yima da se Yima edi biato so na mami fa kakra so nka ho Yima bi Corinthians chapter 3 verse 23 na yemfanji yedofi a question ano enso nka ho on say Corinthians 3:23 Colossians chapter 3 verse number 23 ade bia ye ba Kristo sumu ana nyame adwuma mu aye bia wa sori fie no yanyama nipa Paul nwoche kuma Kristofo timiensa yimu aduno miensa no na adwuma biara moyo no mu mfiri wakra mu nyo se moyo ama Awurade nyina monyo ma nipa mo kan yensi 24 wase every say muni musa Awurade nsam na mbo benya apagade se akatwia na Awurade Kristo ana mo som no na de woyo de
Entre no. Ubenya di entra oye no so akatua. Mo. Na mo nhwe. Wo se ne nipa no mo hwe nim. Enti fasiwo. Enti obapa anochwa pe kwase na ubisa no keye oba odwene ko nipa from dia sabi benkum dware ni fa na ni fa dware benkum me pe moade amomoa me na ye kan say ena mpanifo se ye chirikoko a yini na yi yini ne ma aha nti me sofo ne wo me wo kire me na me pe moa na momoa me de a anenti na me so me koye adwuma ebia me fa ho tight mra me fa ho aforebo mra ene de ene enya adwuma oba ni party biem na adwene sa ne nka ene ye na nka na ewusika wo ho nanso esanse adwuma no edawo as nyamedwuma no enya nipa de na nyankopon de enti aha no wo se ade bia ye bia no yemfa nhie etrim se ye nya manipa obo ya ma urade ya ma urade nza asore no kra na ewo no kra ese ye urade dia enti odi efiri wadwe no akomom se eye kristo adwuma no ahyato se Deuteronomy ne se yemfa nsapan ko nyame fie enti wodi e wakan tworo no ahu enti se uyi sika no e de ba afode de sofo no de ba yo de on ba yo den yo wodi e unhira a wo hwehwe afiri urade ho no e na ahwe kwai enti se de yenua ne kenkaye no wo se yenye manipa ye ma urade efiri se yenim se onyankopon nkyai anase urade nsem ene ebenya apejade sa akatua enti because of sa no mo na de bia ubetu ni so ntino onyankopon ema omori ase ntu da onyame ma omori ase ntu na ade ba kwa ye ne se anamo no awutu no fa adwene mutie ye fa adwene mutie ye se omo ba afode na eka wakoma because aforebo yima anka wakoma kura ndumi enyi na emum no nyame mu no de asoro ho no ye ba afode a o maka kra komu a eye correction no to be wan kasa te se de u save e bank da chinti ne to susu enti aforebo a wuyi no nyame fie nyina no ebe accountu egu accounts mu te set decisions na eye no da chi bia no onyame ede beka wayi ho records ho ena de me brother ne kae no so ofi se hotena no ene sofu no su ene ne ban no mo ne ye no emwa wonyame som ne wokra ne wo firi asafo nim na wakọ join ne asafo fura sofo no wahumobro asofo no mo te se nyina no munya ngwa ngoso mo nka kristo ahwefo no ho is kanti business suahu eba che no what ase okay okay yeah no yes yeah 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 okay okay
aka ho okay yeah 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 na wanya mukura wontu nanse wa wo wia beda se na yeah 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 okay onye mfonso sofo no na wo hu na sede o se wo hunu na sede ese wo ye se o se yima say na no sa message we kura no be kan ho asem I think enra you tutu message we and before then on say sa message no de ya today say bonifafiri wo ma wona wo sere bonifache as ya koka ho asem o TV so twice part 1 and 2 sofo no we hunu na dwuma yo as a pastor bia no on sore ma omo wase no ana oda wo no ma no asese utimi monitor hunu obi movement esa sofo wo dwuma no sofo ntimi nkanjem se minim ma sore we ma sore ba we ni subai yana na nya sofo papa so papa bia nim na sore ne sore man obi subai ese sofo bia hunu at least enko obi adwuma obidi woyo obi movement we aware we nware we wo anomo aware anomo ntuom asofo die na form e de sofo no ebra wu tu ho seye because we dwuma die wudi no asore wo se woto dwom na bibise ato no de omfa enguase ne ma ho ana wotu ho asen na atifie enti nanka ye sofo na sede se eda mo woye na before some of bas da kura no ese sofo no ni mpanifo e kan no se omo ne motena se zuohu imam adwemra omo ne motena se na omo ne mokasa oba no na wasafo nim ihu ya no se wanyem ukotena afie wawo je ba wo ba no ba se da ho nhihye ne sei aseda na wo ba no o ba se be ma no mame na uko but we free position na wo no na bisama so wo ko no mbusa na ho asem ora bi se yima obanyema yemusa no ho ade yo bebiri me ka omubusa no si ambacho eno omubisa o ho omu heda na otraze bisa ho na ne nyem then si ene ni nyino mu no otraze kan
Tino, the poem, and not Omubusan, not that I so sorry, and Omubusan and at the time. The boy, any pardon. Aha, almost friend office. Oh, okay. And not Omubusan and I'm going to penny. To me, both me penny, and Omubusan says, yeah, yeah, the day. Yeah. And you're ready. Yeah. Mojai. On say mate point na se yima ene ba bi asofo no difiri na sofo no ba bi a oye mistake ene se ebra oba no enyem ye no a mo frɛ oba no ne bema no no confirm ye no ɛhɔ no na ɛsɛ nka sɔfoɔ no timi tu wɔne bɛrima no because nyinsa na pie wonyɛ ne ho adeɛ enti ɛneɛ matu wɔne bɛrima no mabɔ dwaman nyame asafo mu no saa na te obi bɔ dwaman a yɛtu ne sɛn obi yɛ bɔne a nyɛ dwamɔnko obi yɛ bɔne a yɛtu ne sɛn nyɛ de atwena so enti ɛberɛ a adwumamɔ no kɔɔ so no ebi a masɔre no muni adiifoɔ te sɛ agyidifoɔ die enti ebi adiifoɔ bi ehu nyinse piem ne ehu no sɛ nipa so masi nyam yɛnyɛ ne ho adeɛ nti nke hɔ no ɛna ne sɛ nka sɔfoɔ no or action bi a woteki ana watena hɔ no mo ama nipa no wawo ɔwo wie no sɛ wo pɛ sɛ nipa no yɛ ne ho adeɛ a wɔnyem no kora wantu no yima wadwene wa wɔnyem no wantu no wawo awie waba asɔre ma ɛsɛ sɛ wone asɔre ba no tena se office na wobisa no abranteɛ ɔbaa no ma wo awie yɛsei no moyɛ ne dɛn wotu no badia yɛ ne ho adeɛ berɛbɛ na mopɛ sɛ mutu saa na mo no na mode nhyehyɛ agu akwam wɔ mu hia support ana asɔre no boa na bibia yɛ kama sɛ ɛno saa no montuo no ntimi anyɛ dwuma na prɛko pɛ yɛde wo bɛgyina nipadɔm mu sɛ hyɛ date deɛ a ɛhɔ no deɛ sɔfo anyɛ ne yie ɛhɔ no deɛ amfa no kwae ɛsɛ sɛ nka wonya asɛbe ma so otimi no mɔtena aseɛ ebisa mo nhyehyɛ ne adeade na mo sɛ ahoboa ne nso yɛ ne nyinaa no na ɔsɛ nka ɔsaasa pushi biem sɛ wawo awie ahoboa no ɛkɔ sɛe anamotutuo no ɛkɔ sɛe ebi asɔfo bɛrima no koraa no ne suba nti yɛntima nware obi anam ne wei ɔwɔ ne ɛsa na ɛteɛ deɛ a mɛtwa mpaabɔ ma wo kɔyɛ anaa bi adeɛ deɛ woyɛyɛ no nti no mama suspension ebi abɔsome tena fie mede twe waso wonyim no nti ana sɛ dɛ bɛbɔ mpa yɛ ama wo nti na maamoa ntena fie na ayɛ fɛ firi sɛ obi ɛyɛ mfonsoɔ no atwena so a ɛso nyame ani enti adeɛ a ɛte kyema ne sɛ sɔfoɔ no ɛde mu gyina nipadɔm mu sɛ bɛrima no nhyɛ date na ɛkɔfa asaa de ne bae no hɔ deɛ kakra ne deɛ mimi fam no deɛ ɛntwa yie ana owie no ogyina so ɛtuu mu na tu mu no na so ne bɛrima no saa ɛbɔ dwaman wowuyɛ n'akyi ana na obi ate ne baabi baana gu so ane ne da nti ba no saa kristo asafo mu no deɛ na yɛ sɛ ɛnyɛ wote adwuma mom nti sɔfo no tu
What? Asa na weka se baabi asofo na anya de se ode mu gina domu etu saa na mo de enye na emum asotwe na ode ma mo se matum nkotena fikire ne de eye ne kwai every say Kristo asafo mu de ye nsoso bone so boljama bosome nso aha so na monye na mugusu ya yi dia obeka se ni da ho aha nti ebia ene matum ber kwan o fa so ne na enye problem ni nyina no kwan o fa so ne de ene antwa yi yeah on say do make us one mistake ya you must suffer no yeah no say wanyem no ho no anatu no so hu wanyem no apie aye no ngwase ni pasme so to dwumti ba na I say no watu no na yesua de ewo ho but one hwe amani pa na wo awie afi na obetu ne de a ewore ne aha seven man no say no de ho no de aha ntwa yi so obetu nipa no a nga bia wonyem ye no ano no otu no but e bi so no so one reason say wonyem no o ma tele fikira ahwa na e bia bonsem akobo ba bi ntie ne obema akwai no baba asore na se ne se okompa agbo ana akwa asore se no mbompa ma na enti sisi amo de asore na mebo odo tena fikire no ise be ma na wakoyo ho ade ame me je se ana omu bia so mehwe wachira kwa bio okay mebo sofo no se bia fa se obi nyemo a otimi ma 3 months na se bia sofo no hunu a otimi o mo ya ye fro no kata so ba no mu ni mu se nya sa na tie yeah yeah oh okay o try say nko be ho ade na wa mpene ana hweste na problem ne say me kaya ble nti eche na no ye no me bi ba na me nti eche me nya full evidence no okay na me ka so so se me nche nfe meeting go be mu yeah ansana nya be si ante na ade yeah me ko so no ona man jai the man jai ye me so enko fo se ble mu me say ade nti na me ne obi awu ni na me ne jai awo wa ha enye ana so na me de me ho ana ma ko na me se mo ano nti o se mi jai me ma no no oni enso so no no nka die ono na ye yeah onye score the mama wa bonte on fi onye na ajo so very we no ho ade anya tan nti on fa no one fa no no on hwe nkwa na so nge na ana papa wa da ne nkwa abo me salam se ne fa enye no so nti na me ba de tena wo na ma be ye tan
Yeah. nti me me dai papa ni na anton je me ko ka chere ne papa we chere mu chere ne papa nso bule mu me say ade nti na me afọ na on kai mo am say me nya wale nti no me friend no ko la ni nti na me friend mo papa na se won me friend Okay. before papa na ka chere me please say me mo ne beni dia ana se me sama no so pa e ma so ana se me ma police so ana me ka chere ne se me ma this bad day ni mo dia Yeah. me sa samai obi ni se me na mini pa Yeah. into na omo dia obo dia so ane pa no na obi ya no ni se me to no mo na me adon ni nya bigi me nya bigi ama wo ni bigi nti da dia enkula ni be nya edi na emo so ne ba no anishan enkula ni nti no da bi odi ni ti ba tempem Yeah. Bema wo hwe ba ye ka ye ufua o ka ho ana me ka se Asamo. ana me ka se na betre bema ne papa Yeah. eno so o mu na yo si ko ba na ma ko ka sa ba bo na be libya en papa eno so me right and I'm right some me say ne pa no